be ma foforo na enyim sa na obeka kire me na wo de twen na obehu na me cutting line no lucky so oba ye nche no oba me nche ho no mu na sister bi wo me dan na che friend ma Frida no wasaman kesi ho a no a hairdresser wo me dan na chi no oni mi pa oni na tena fie pen enti ho no friend ma Frida no say me pese me kumo oni nkola no enti won friend me no pa me che wo na ni ame ye de eni hu dodo na ma Frida na friend me say achu na den na wo ye na me say ma aden o si part say wo pese wo kumo oni nkola na me say me on bisa ne waye o de nyisa akoma obi nti onka afede ma Frida na charge o si part so one fan kola na mbre achua obi moja wo de koma obi obohu ne ebe ye wo da chi obohu ne ebe tu bodam no won hu say yes ho na oye di online so won ka sabi no cutting line no enti ho na me frame ma me na me bona ma ne so ma ne asi ni wona da bi say oh na party so sa na ye bobra wi ase ye tena wi ase yes a na me papa enso e frɛ me na me di party na ma na mo frɛ panzi abasa party won ka sabi mu wo de phone na ma ne ma me na ne ma me say yesu e free hin ya bebom yi ye free hifa na free na enso ya bebom ta no ma me ka che na oni na mo charge kura se part onyim di na me ba bi mi free na ma be hia na me kan se me ne nyim ana so onyim o me nche na odi adwane akɔhye ho no tini na nanum omu nim se ono na nyim odi nyi se an kofi hoda on pese me kofi o sine ni ma me subanye oni o mu subanye ti o mo bo me ka kura na sa na omu ye o mu ma na ware ba ko ni guye eti ba sa no na mi papa ni o mu be kasa ya na ni ma me be te ase sa dia ye mbra na ebehu bebi on international na asem we dia enu hu dodo enti ade chi ye mi papa ya humbo afri afran place ba na mi wasaman kese enti mi papa ba no twa panto na no su gita 1500 na wa fa moto afri village abedu achi amam from enti obedu otwa panto wo panto no so na wo se sky kita no be 1004 plus no sika na yira ona ofre mi se achu ne asi ni o enti ye ne den na mi so da mi so miniska o sika mi be 500 cedis spent ye ne den ona so ye frɛ ma me ne kan kire ne se ye ntumi ba da senti da se ye beba enti ho na frɛ part in line no ye frɛ ya user busy papa so frɛ user busy ye de ye lines ni nyina tra ye nko obi a munnim ne fie na mo kwa hwe no se nyo papa sika kra na yira na mo ko otia nka mo kwa koduru ho no mo frɛ kra mo nya no ye nya no ana omudi ye number 2 blacklist ye frɛ nko enti ye ba sa na papa se na ye de ye ntumi nko bi enti ye nja ne pema no na ye nim ne ye be ye enti yan fi omu bi mi frɛ ne bi omu so omu frɛ bi ni ma mi so am frɛ bi sa se na omu ya de achi ye no asan keka no mpenu ne nkasa no enyina bubo mu na che se ya se ya be ye okrati asefo ya sa ya be yi ohunu aha nya omu amukọ no ni nyina ne no omu san ko nyuma so bi anko me se wu ko bi adwuma mu a ye de ko gina bona konya ho so enu a wo kro no okrai sai okọ na waba mekwa ba ne nyina nyakropo ne nim semesini sema donhwere dakoro na wotwe bosome ene afimu nsem hweri apo nyankropo no nkuto ena onimmu nti sabre yi de sa wupo obi a wode wani beto de so wupo obi a bedi ukomo akire no wupo obi a wubetumi a rely on enipa no eni wuhwamo de a ene na hweri apo nyankropo no ena eni ye hwamo nra wahwe so dia kosan ede aba no enti sabre wutie mi abomodin a na ehye no so se wo betapo obi na waka che ne sa akoma mu nsem dwumadie no aso wonko a wompese obetie wonko a mpese obehwe eno nti ono so enhwe bi onua tv meka sai edemu live tokro mantwa ne ntwono mu wo benya bi ate ewo ho sanso na Rabi 1 tv papa bi ana osekrom tv nso dia twaguo ewo ho na wo ba Facebook live ya Akoma 87.9 Akoma 87.9 FM like in page no comment na share and YouTube Akoma 879 and also subscribe in page no me notification bell no so press on you get notified once you share link na ama front so to me enye bi ahwe na bibia to me aye kama your platforms no so ya share the atoso fans of Akoma Nsem Maa Akos Great Family Charity Foundation Akoma Nsem fan club Nikki Pizza fan club na nyina eguso bomodia na share efa ema ye ne eya na edrufia da se ya emreni ya fa enti yebeko na yene yen first story akodi nkomo na first story no Delta Paper Mill womo na de floral tissues aba edwaso bomodia na ema wonsa enka wodie na yese abosoba enema ejapaye Akoma chede yegusuo ye bodawuro nim konkon Akoma chede bronya no enya so ekunafo behye enyanka bedidi ekunafo nso womu bedidi nwisia womu bedidi
abrowa for disables e was wo mu nyina so enjoy bronya no bi wo mu hu se ye nyina ye pe ye nya ye pe mu ye bibia ma wo mo na wo mo so ani age me no mienu na wo mo ani gie no ebefri ye ho de aba enunti na Maa Akos me ne ma bedwafo na yes koto asremo se akoma chede bredu ye nua madofo a mo hwe ye mutie ye yesu kyeremu a moji yeso ene ye pagya ye ni a monimu a na eto nti mommo ayen eye ntoma na duku ana emo anwa biscuits drinks ensio talia wode de won sabe susu bia wode ba ye beji usika no so wode ba ye beje na ye de abo eho bra na atumi awie pe ye fasede ehye won mafono mu na nyame nso ebema wo asere ebia na won yema ne bi obaabi opese ebefa ebia na onso die no obeye ne sika number no obetumi afre so 0245 301462 0245 301462 0245 301462 and 0599 814 926 0599 814 926 edino eye Mary Akosua de wodi niema na eba ye mefa ofrem ya ye beba befa wusika no ye hia de wodi beboa ye bia no ye beje na fe ye de aboa akoma achede na bibia atumi aye kama wodi wusika no eba bompa ye faguso kache nyame se wodi sky kwa akobo nyanka ekunafo ne nwisia disables enunti ono so enhwe sika no so no fanye bibi ewo abrabom enfama bompa ye guso ni se nyame ebeye ne sa yenko enra ye ne vida anochewa edi nkomo ewo fie yi na vida edi Samson amoa na eba ye oso ne Samson abobra bese fie duno enum nie yenua be me ye jane sansasa se wonsan emra metra ne dada mu wa ma ne kapra tokurdem vida ewo ha wọ́n máa ń sẹ́m ní tọ́fà ketewa bi na yẹ́wura amu a wàkyerẹ́ sẹ́ ọ̀yẹ́ bẹ́ẹ̀ma paa bẹ́ẹ̀ma wọ́ balls bẹ́ẹ̀ma ọbẹ̀ka sọ ọbẹ̀ba no na kyerẹ́ sẹ́ wùtúmí sẹ́ nneɛma deda n'akɔyɛ mu na wɔn nyɛ nneɛma yie no ɛna yɛ ano wɔn toto ayampia anakyerɛ bi mu ha yɛ apɔm ti sɛ kristo ntumi ho yɛ yɛ danyame ase ɛnu a wode wasɛm bɛda yɛ bɔ ne tɔfa ne yɛn to sɛ mpa ma owura paatwa amasɛm a mede bɛda ma ne sɛ papa yi agya me ne nɛteɛ wasi wajami nti wajami dia bibi kakra wadi be mama no eja ya den na papa no wasi waja wo ma ya dia ba ko mienu bi entokwa ne ba entem ene sei ntokwa e ba entem ne se aye me ho ade eho ene enya akasa no te kasa ne ba ye no ene ma atem didi eba mu kaseti ano a eja one ne nkrofo se makaseti anoti Akoma FM 87.9 Kumasi eno ano no oso akaseti ano na just wo boni a wo ye 25 years of marriage be ma ne so akaseti ano e dia asem na oso kati ano aye ne ya wontumi ennabusua emfa nchewo o se makakire ne se wo ye bodamfo na wabodam ampa pacho de na asem no kan yampa pacho de ndem mensan me kan bibi no ye ma won so ka sa na pacho o ye den o ka kire me se me ye jimi ani tire ma me kan sa asem ne kire no ukuru so ye jimi pacho ina hyewo ana hye me na ma me kan sa bodamfo ene yankwae na ye ne yenua be ma mo a eni komo kwa asem no kwa de yo be ye twaniti akra de ma ye mira me mo ha wie na pom to say ye de Kristo ase ye nua be wonimu no kwan be so ya kasa meme mame bo mene mu mame wonimu no se wonua ba na woyire ana wompra woyire mentio me fan se me yen ho ade na asem na ni se me ni try senior okase 25 years in 25 years Akoma FM 87.9 Kumasi me pacho oboa mami tie be ma nenu asema mami tie be ma nenu asema e wo kwa kasa e ba do ten ana se ntutua e ba do tutu on kam kredie wo wodi ye nim ni nyina nti wodi kasa edadie yenko nti me ne try a check na me hwe ni suban bia aya ye bibi kakra na me ka na me gofu
If I say na before na woman Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Sa afedia e kodu pempensu bi a afedia na aye atemdie nkwa me yan hwe kra otumi di mate. Bibia keke nsusu hu kra na bi wo a ye wura dem na ye fa adwen. Enya fa adwen pepepe. Enkosi ba bia minute by 5 minutes kra den so. Na asem no wabagu nsusu huane adwen fa bi a ye fa odem o men kodu ba bia na aye atemdie na abufu nkasa dwa obedi me nkasa dwa saa obetumi di matema senia se dina bi bai atem di bi obedi mbia ya na menini bi ya na do no ahwe kasabu na mame yo ya na menini bi utumi di matema dun pempensu bia na fe ma me kra nyina kra ya dwa find out ya do bia na makati find out ya ka video no kan ma wiem fiu na me ya na me wiem fiu dako me yari serious and then that's all for mame dako me yari serious pa no rush me yet ono ni ayi bra bi wo yemfi ho na wo rush me kota pa ye wo bugo so Akoma FM 87.9 Kumasi. Tintaman wo freight taxi station the family me call tapa emergency ntin na okra jesu wo mutusu ni nsi ti ko du emergency wo na hwɛ me a na nyame adom me hu mani so baa me kakra omo yɛ sɛ omo nye me 20 yɛn sanko back na omo ma me mu ebedu ye no na nyame adom medidi adechi ye no na ɔse me man skana onye aduane in fact na me hu nye ti me ka kire nse me hu nye nti onye 20 Ghana ne mfa nye aduane ɔse da bi onye skana esua nam so mi emu nye sese nti wo de onye we ya ɔse da na na etisa me de ne ka 1 million me mfa man nam so emu nye nti on de onye ane saa asemu kakra we wanti ase kura ma aye pinten wo dam ho a nam so mai na me ni bi China bia se me tom na me kwa adwuma kra o se sa ente sa dia ne 1 million me fa man nam se me wo bia nka me dia mawo ono se onti asinti o holumi so mi sisi achi ma me try si na o twemi nti eye ono so ono nya akata na no ye de pa de wo ma wa bontin nyina be nti wo ma wa bontin 2 minute by sister bi wo ni fie na ba kun so ye ne nete na wo mpo de na wo munim se dede no bia me ho am fam no asan bia me yare asan bibia asan ye me nti wo mum na 2 minute by sisters mi no no 2 minute by mum be so wo mu wura mu no na ade asem na me bo mama ne mi kan wa yire me pin no wo me ko no wo me ba me so obi a wa yare kra na me ntumi nyina ma ye ha ti wo me ko no wo mba na wo besom na wo bi sanse sister by the adan ana me kan asem ni kire so sa hon no wa start no di matem awa bodanfo na me so find that nti a hon na sister adwa say find that na charity kitani benku na sister adwa kitani me nsanifa no mu bu bonu so ase nka obekọ fam kakra David fe do kra wo hu dwiru wo no mu gira ho a no sister adwa say sister faida nka ye na yesi ye ne uyi na wo mu ye mpan fo mu nya ye ne mo ye mi kase no wo mi ko nti ye a na fe de wo mu tete yentem na ende na mi kase aboa no aka ene mi ye bodamfu temdien na sa atemdien kra de ebi wo ho bi bree for the long time na me be me bia me pese me me nsabe kanu kura dakru bi no ye na ndi mistake na ma kan tam se me mfa me nsan kon ba but that satam ne wo tem o yi ma that day mi pon ba ko na yemfie wura e wo tem yemfie wura ne yiri wura dem ho ya sibes nyina kekagu na o mo bai o mo se e den asem na me se enye bibia o me kwa adwuma me ye driver ni na me hu material bi
na me toy say me fe me pam me to ade ni wi na say ade ye me fe ti me to na me ni oba ni nyina ya pam ahye na aye fe na me to koy na me ko kire ti me kire no na ogie ele od ko to man ti hu se na me kura me wi fi kakra ti me ni ba me ho so no akopam ayi material ni nyina afa wapam ni nyina afa anhame po me kura de ndi anhame na mum okwa akogye na osimi mane sika na omfa nkogye daade no so na me yenga asasa amama so amekwa akofele na me so sika me kitai no ma me mfa nkofele gas no mra me koba na ma pepe ne a wode kwa akogye o ti da holumi wo dem ho na kunkurun te ho na yesa me nsapa no ba ana me fie wura ana ne yire bai sa tamanu yetamo ana ombe pataye obe man fa me koi oba no so fa ne koi no ko bisai na me kire mu kan wa fafu na friend mami no wo asemba wo sem be sia kan different friend mami aka kire nse ma bubo no kura ma bunu nti tama fiura de me ba ye ba back no na ma se friend asiu na de na bu aba abra ade na bu ne sa wa ye den na me se asiu na me kan nyina te se na me kan no so abra nka ne sa nkire me abra pa de ena eno no tokodai sa tam ni efi ho wodana sa akofobia sa tam ni efi ho ane ye ba bogoso mbenya ka kan wo ho du ba aha efi sa tam ni ye ba ho ka mbe kita ne ese kakra mo woni ko si shop nti e tra ho be 1 year na minkita ka na wonya adwuma na menya adwuma no ba no so nya adwuma na me ho akire me pa anti mi sister be fa yenko akurase ye kotra ha sanya me hwen na enye possible nti mi san eko tema back ku dua na mi konya aka na me ye adwuma on po mi gya no ho nti aye no na me friend ni sister kuma no be fa no ko o ma me ho ti enu achi no na obi san to ka wo the same place who abrem say senia mi subanti no nka omo pese o mi kan ka nam se ho de mi ma ho bi ono bugo so ho no ma se akota ma ba amakunya ka mi gusu de ye adwuma te ye ya na mi pese nsem ne doso ti mi pese nsem ne doso pese mi twaso ntentem na mi san ye nti ehonum na me ye adwuma na nipa ne toka nipa foforo toka na me san frem bugo so se me suban ye nti pamcho me se me ba me sister po no pamcho se omo shira wa na se obi pewa sem no o hyewa ni onyama ese na nti me tie me sister na me san ko na me gbe ye adwuma kakra na me frem no obai ti obai ni ye betra ase na kasa ni nyina na me ye no ho ade na nso so menene wo akola na menene fa yefunu na oka baby odu tamo wo na owo na akola ni ka baby na anchi bia enu dia ansan anchi bia na foforo san foforo enu na foforo san baby anchi bia no san ono nso owo no owu ya na fe de kan di form yenu ni na fe de ha nti mi yese sani etie no gisi ye hwehwe obi a oye aduro nti ne maame be fa no ko no ti third one by no na andi girae na ja ye wo na etete me koye no ho ade nia na sabrin na niama nkoye nti ema emu tweye ti ya no aka nti unko ye me ho ade nso me kwakoye na no anka say du ba bia no nani twa say emu niama nkoye ti ya kopim say ye ba fedie me ba ayi bugoso no fedie na ensanum ani abufu ani atemdie bibikitiwe bi na nbuafu mi se mi yobi ame no mensa ana se sebi makopem ma ena wa beto me ana se wa che me kura odi matema nkan ha me bai ebi wo ha aduane po ono anopase mi ana me kwa adwuma nti ogusu prane ade na me so la ye aduane ma mi na me nko but me hwa enye possible se no prane ade ti mankasa na me dwa bode me de mi ni fufu me dwa bode na me de sijaso da ko me dwa bode sijaso anopa tututu yidi ye no me ma no
ɛna ɔne wɔfa baako wɔ yɛn nkyɛn ne yɛgu so diaa ɛna ɔkɔdware nti yɛyi ne deɛ ɛde sii ne hɔ ofii adware baa na me ba panyin ne fa kɔma nsɛ maa wie nti na me so fa kɔma no ɔdam odu dan ho a me ba de aduane dua pɛ fa bɛhyɛ me hwenum na me so o ɛdeɛ na aba ɔsɛ fa deɛ aduane bɛyɛ ɔmfa aduane no bɛhyɛ ne hwenum ɔmfa me hyɛ n'anum na me so ɛdeɛ na aba dan no hɔ na me sɛ jo fa aduane bɛsi hɔ ɔno po deɛ ɔse bɔɔdeɛ deɛ a na mpɛ ne yɛfono nti ebia no nti na nti wo de fa bɛsi hɔ na ɔde bɛsi hɔ akwadaa no ani wuyaa ɛna me kɔ kurom baa na esi hɔ na me fa di ade kyeeɛ no awumire yɛyɛ tam biara ne awumire me yi chop money na ɔde awo fufuo ɔno ɔdi fufuo me ni fufuo me ne nkwadaa nyinaa yɛ ni fufuo ne nkwan na ɔdi fufuo nti ɛyɛ ne tam biara awumire mama ne sika ɔde bɛyɛ nkwan na wawo fufuo wadi ne fufuo na yɛn nso waba ampesie ne yɛdi ampesie nti yɛsɛ oyi akɔhoma no mmienu ɔno ne bɛdi fufuo a ɔno bɛdi sɛ nkwan ne deɛ ɔyɛ na mɛfa nse mmienu ara nkwan ne deɛ ɔyɛ no baako na yɛn nyinaa yɛdi na yɛdi ampesie a yɛanom nkwan no agu so nti ade kyeen me bɔ de same ampesie no biaa ɛna ɛberɛ a yɛgu so bɔ no ɛna ɔfa n'atadeɛ gu ne kɔn ɔhyɛe na ɔkɔ kurom nti ɔfii kurom baeɛ no na ampesie no yɛde awie nti ɔbaeɛ a na yɛde awie na ɔbɛto no sɛ na ampesie wei medua no wei na me so na wo kura me yɛ wo dan because ɛnura me bɔ ampesie yɛ ma wo no wo si wo ni wo yɛ dede nti ɛde nkura na ɔse ɛyɛ bin ne ta na meyɛ no na yɛ maadwen me nna sumi nti menim nyansa ɔba ne kasa kyerɛ saa tam no na sister bi n'ani kunu ɔma bɛhae dan wɔ yɛn fie hɔ ɔmo ba yɛn nkyɛeɛ nti na me ne sister ne di nkɔmmɔ ana ɔstarte ka saa asɛm no ma sister ne gyina hɔ ɔteɛ in fact sister n'ani wuyɛ nti wantumi ankasa ɛna wantumi ankasa sister Vida deɛ woyɛ ngyae na nwaa me nso atam deɛ bi a ɔbɛdim bi a ayɛ a menni ne bi mene ne nhama ebi ɔbɛyɛ sɛ mɛka bi anaasɛ mɛbɔ nti manka bi na mekɔhyɛ megyae na mekɔhyɛ dɛm afei deɛ da bia ɔdi matam afei atam deɛ no kɔyɛ sɛ ɛyɛ ayɛ ne habit sɛ menkasa memmo no nti no da bia ɔtumi nti yɛhwɛ yɛkɔ atɛnie no nti yɛnsan hwɛ ne biribi ɛsan wɔ ne ho bie mu a na ɔnom nsa apɛtahyi wanom apɛtahyi a da bia da awumere sɛ wia deɛ ɔnom a mentaa ntena fie mekɔ akra mekɔta kora de no nyadeɛ nti mentena ase na da mewɔ hɔ awumere no deɛ Vida bɛdi dua na wanom nsa ɔtumi kɔtɔ agu saa votic bɔtoro nketewa yi a yɛnom mu drink na watɔ agum na ɔde abɛhyɛ dan mu ebi wɔ hɔ a na maakɔ hu nso Vida bi wɔ kora memo no amanneɛ na maafa na maakɔto atwene m'ani bɛba ntɛn na wakɔtɔ atane abɛto nti saa ne yɛ mmienu yi adidi atam ne nsa nom no hwan na wobɔ no amanneɛ sɛ bi a ne maame ne ɔbɛyɛ bibiara mebɔ ne maame amanneɛ me nua bɛrima yi ɔno deɛ ɛnyɛ ne nyinaa bi wɔ hɔ a na wate bi wɔ no mafrɛ no abɔ no amanneɛ na ɔno akulo me ɔnta wodeɛ me sister deɛ akoma nti wodeɛ ayɛ a nyabotrɛ ne maame nso the same thing menya ka kyerɛ no a na wafa phone na wafrɛ no na phone na ɔbɛfrɛ no no kyerɛ sɛ ne maame abɛdi m'akyi ebi wɔ hɔ koraa ɔbɛbutu phone koraa ɔmfa phone ebi wɔ nso a ɔne ne maame akɔka bi ama me nti ɔne ne bɛyɛ aka sometimes ɔne ne yɛ aka bɛyɛ 1 month ɔno yɛ aka wa ma ɔno ne maame ne yɛ aka wa ma sɛ ɔmaame afrɛ no tu no fofa deɛ wo waka sɛ no ho no ne maame frɛ no bi a ɔmfa nti yɛnhwɛ sɛ sɛ yɛhunu nneɛma mmienu ɛwɔ ne ho ɛnyɛ saa ɛnsa nom no wo ne ne hyia a yɛ na wohunu so ɔnom anaasɛ mo twempena kɔduru baabi ansa a wobɛhunu bi mfiaseɛ paa ne deɛ manhu ne ntɛntɛm bata akyiri saa tam ne yɛwɔ tɛma na mefie wura no nso asan yɛ meka wo na yɛne nyinaa na te fie ɔyɛ ɔbaa na yɛ a ɔma ne yɛ
ɔmane yɛ aduane ma no meniwa mekɔ adwuma tumi wo fufuo ɔmane sika no a yɛwɔ fufuo asi n'akyi nti maame no bɛfi adwuma bɛba na ɔma adi na bi wɔ hɔ a maame no ɔtumi nom Guinness kakra ɛna bia nso kakra tia na ɔmienu me deɛ menni fufuo no bi nti ya na ɔma adidi na ɔma nom fisa hɔ na mehu no kakra but akyire ya mehu no mmɔ no yɛ ba ayi tema friend eh Bogos ha yɛkɔ me sister hɔ na America no ɔkɔsoma akɔlaa bi da bia ɔsoma akɔlaa bi kɔtɔ nsa no brɛ no na me deɛ menimu na obia nso nim akɔlaa no kwa no nim na krom ba bi boy ne kɔtɔ nsa no boy ne papa yɛ elder Pentecost elder ɛna tembia no akɔtɔ tembia nti nipa bi no ko hu sɛ na wo anyo papa no yɛ elder na wo de nsa no ɛkɔma hwan no so asɛm asi na ɛyɛ ɔsoma me ɛyɛ nti me obi ka kyerɛ me sister ne sɛ wakuman ɛna ɛyɛ ɔsoma na sɛ yɛanhwɛ yɛ a nka akwadaa ne de asɛm kɔto ne papa so because ɛda deɛ ɛdɛ na wosoma kɔtɔ apɛtɛhyi nti ɛhɔ na wɔmu hu sɛ ɛnyɛ ɛda na mmom ɛyɛ vida na ɔsoma na me sister bisaa no na ɔka no nokorɛ enti yɛnhwɛ ɔka nokorɛ sɛ ɔno na soma korɛ yɛhwɛ ebi a ɛyɛ ne su a na wɔwɔm ansa wo behyia wo anasa awade no no na ebi a enema bi kɔ so na ne nye wo hyɛ na rɛhoɔ ɛna ɔde arɛhoɔ no monsa fi saa tam no na awerɛhoɔ biara niwɔ ɔhyɛ biara niwɔ saa bere no na ɔhyɛ biara niwɔ nti na yɛ na ade a ɔnum na ɛkyɛ sɛ ɔnum sie me deɛ edu baabi kura na medwen sɛ akɔlaa na ɔnyinsɛn kura ɛka baabi no because doctor kan sɛ ɔhyew bi wɔ ne yam nti ɛba ma adwen mu sɛ ɛne na saa tam no na ɔnom nsa no nso onyi ano ahyi saa na ɛteɛ nti saa na me ɛyɛ ma adwen bye me forget ya nti yɛba Bogos no afei deɛ nsa no ayama de bia meka ayɛ me ne ntɔkwa saa na no nom nsa me deɛ nsa no deɛ apɛtahyi me nom bi da nsa koraa deɛ sɛ mɛfa sɛ mɛnom a te sɛ Guinness ɛda awerɛho bi a na mɛkɔ yie bi a na sɛ me maadeɛ sɛ mɛnom nsa te sɛ Guinness ana bi a da ada sɛ m'ani agye bi anaa sɛ me werɛ aho bi dabi anyama de mentumi po menom a m'ani so bɛkyi me saa mentumi na me ho kyerɛ me atam deɛ ebi wɔ hɔ a yɛakɔ dan mu yɛkɔ dan ɔbɛfa kwan bi so bɔnkasa dwaa bi akeka nsɛm bi fi abɔnten fi awia nkakrakra nti yɛwura dan mu a yɛdedi awia yɛakɔ dan me da ntɛm ɔno nso yɛn yɛ da ntɛm ntontom nti yɛma nkɔlaa no ntrɛmfi nti 6 o'clock ne yɛdedi awie ne yɛhyɛ dan mu sɛnea ntontom no ɛnwia mempie da mempie nkɔ abɔnten da yɛsi makɔ ɛyɛ vida ma saw wo how na wo problem e wa wade no mu ene san ya de bia na oba wo da wo kuna chie atanie wagimi wo na so bia so adwene no ti wo bodam adan Maa Akos di o kanu a o si doctor de no ene say o ma me call sister bi wo na ketwa no yare o ma me call sister bi wo no ko be ekopa ebusia sa me fa kora no ko hospital ana me dia me ni me no kra de akora no nyina me ko ji scan so me de scan be kire o se scan ni 1 million scan ni ana sister ni de ma me akora no so de na yare ne 60 tie no che se ye de ne ko doctor ni 10 ana me utu kai ne ye de akora no ko ye to ho na ne scan wo enti akora no ho beto no be se bosomi mienu ansa no wo be yare ana sister ni da me ka se me fa ni sika ma no na ya no oba kwa so be fa ne ma na ni dwa ni sika na obo mu busia de ma me enti me fa ni sika ma no ana me ba dem te me ba na me se bra mo a wonim se de charity city enti me pa chaw wo ya waka no ho no fe sika na ma me na me fa na ade enkoma no me ka wa mua me wa ankasa me ho eti ko so a be se bosumi mienu e kwa bosumi nan na sister ni da me ka ana me ba dem se bra mo a ade na wo yesa wo se ye ho a na ni wura fi na me se obi o mma kwadi obi sika de ade nti na ma wura fi
na sister no wo de wo ya na wo ni fie sika no ho kwan ya o de meto so no enya asam ketewa eti fe sika no ma me fa na ade enkoma no ma me kan ye besi nne wa due sika no me ma me na me frɛ no ka kire ni se na asi na sister na ade a o ye me no me pa ne chew ande o sika o ma me 1 million na me fa ma sister no ansa ma o ba be yare eti me ma me se ni sika ne ma me ti ma mo na ma ne ye se me ma me asa ni sika na ma me eti wo se ni sika na ma me na me ko yiye na me sister ni sika ebre no ana me twi ya sister ne ka ma bu sa ne se e ka no obusa me ho asem obusa me ho asem enye ono nko na twi aka ne ma ne yeye me bisa sister no a wo kwaji sika won ho no o ye de en odidwa ka wo pe bi nka nya bi nkwaje ma so ono so na amana basa because sister no me sister ne nya dwuma e ka won to be kwaje 100 Ghana won ho onya on se dakro pe bia like aha no ye beka no kra kire dakro pe bia be ma na nyi sika 100 Ghana amfa ma wo akora ne yade ni nti on se mko bo bosia pasera wo bo ho so sabre no wo ye bibia ka betumi enye sika dia support be ma no a moda pa enadi Maa Akos we wo sa fra wo maame abrewo Maa Akos me pa chewu ne se me kwadwefo a me tena sisa se oba ti sa me nya adwuma na die ntia ne nyina firi be ma na wo pe sika aye adwuma be ma na ma wo sika di ye adwuma ma se be ma na show oba adwa o be ma na show oba adwa sometimes oba ni abrewo betumi aye bibi ma me se sei me kasa kire ma no a me kasa kire ma no mo wa bonten no se pano utumi kwaje pano ne yedi bi agu mama ne so mama utumi kwa omo ayi ye kan sen drinks ne ensuei wo soso no enye se bi ebu ho a wo ne fridge o wo bi na aye fridge ne kase wo de agu mu to omo kokode a omo koton a na omo so anya bi enye wo mu nyina ne ya hye wo mu dwa ema bi ni na new site ayi ye kan sen super ko ma supa me makwabida esupa no makwabida pa ni na ka won bi esupa no makwabida won woto no esupa nkran so esupa ma pampam 20 years ni wonya esupa no makwabida pa me ne fie wura yire me fie wo kwa adwuma na me fie wura yire ba be frɛ me vaida besem yanko esupa me makwabida makso esupa ma pampam emra wanka wo ka che me say 20 years ni wonya adwuma da so wo ka kire me say dru ba bi na ko supa me hunu so ba ho de wanka na be ka kire me mako supa mako bi da ma anka te sanka ntoma kranka bi mfra me eno me bi say wo say ye den na wufra wo kwa ye wo bi kwa ye obe invite o wo dro so wo panty say wo ka kire me say de wo ka kire me e de na ka kire me vaida ma me ade mu aye na de ma wo se be ma na toto ma wo Maa Akos eno wanka de wo ka ne ya kire Maa Akos me pa chew asem ne bi wo ha ma no kure enadi sa kana sem no pa chaw ma min chire kakra me bisa na sem bi kura nya no oyi ano ma me na me bisa se adapa atwa be ma isi utwa na dapa sa adapa atwa bebrebe no na efridie ade na de ba bi kura ka kire me se me ye baifo we di ko sika no so no be ma me ye bai Akoma FM 87.9 ka sema mi wi asame ba mi sister Akos mami kai mi pe kontopo ba ko kra o ma brabo mi ade ama ye no ma ye ta be wa huna ne friend senia beifo na o ka kire me no me ka to so wo beifo me wo body bi wo ma fikire eno na ja ye di ni kakra ena me ye da ko na ba ko anyi kakra nche da anyi wi na me ye se come di me edo me kon nti me pese me ko twa sa me body me ka kire nti body ni nyi ye body ni nyi Kumasi ko twa ena aja me jai na me de se kan beto ade kin na me we bi ko wo na ayi suhu ena me sister ye ko ka ti ya pa na ibu popobi ye ti se obi frey wo phone so isu kikamu ade asem vaida no su am se vaida ade asem no se esika yekitwa no so me pa cha mo maje Akoma FM 87.9 Kumasi
bɔɔdeɛ na ɔka sɛ meka sɛ mekotwa ɔsɛ ɔma mekotwa na ɔkɔfa me sɛ kan sɛ ɔkotwa na m sɛ na bɔɔdeɛ a wosɛ ɛnyi yɛi na wosɛ ma mentwa na ɛdɛn na ade kyiyaa deɛ wokɔ akɔtwa na ɔsɛ akɔtwa na sekan atwitwa ne nsa nti ɛyɛ saa no mesɛne sika na wɔde ma no kɔhwɛ kɔdrɛse ne nsa nti mekɔ baa mewɔ ayie no ase po na ɔkan me te sɛ sister bi frɛm sister charity a ɔbɛpata yɛn ntɔkwa yi a sister charity su na me sɛ charity deɛ asɛm in fact nea ɛkɔ so wɔ fie hɔ no na mentumi na charity sɛ oyere vida sɛ meyɛ bɛifoɔ na me na mama sika twitwa ne sɛ yes because ɛyɛ a ne ɔtwa bɔɔdeɛ no a ɔma ne bi yɛma ne bi na vida ma no a ne bi ntɛm ɔkyerɛ sɛ woma no bɔɔdeɛ sɛ 5 maako 5 na ɛka biribi ba me deɛ mennim nti ɔka kyerɛ sister vida sɛ ɛyɛ a ɔma ada sɛ ɛnso anaasɛ ɛbɛboro so na saa na wanyɛ ne nti ɛna wama ɔne maame bi ayibeni bi na ɛkɔka asase no ɛna me so ayi charity wo deɛ me wakwantuom nti twɛn na me ba na me kudwo me ba ya na mbɛdwodwo no ɛna ɛkyerɛ yi no na no deɛ atwam kura ma ne nsa no kura awu ne nyinaa yɛ didi atam odi wo a kyɛ sɛ wo mpɛ maame mebisa wo sɛ nti na meka sɛ ma wo werɛ mfi no me da men ka sa me wiasa me ba na me ka sa me ka no wo de ka no sa na wo no me sensa no me no bi da na me boa na wo nom na me nom e de na ma wo nom e ha obi wa wade no na me nom nsa no e tre se na efiri papa first day wo bisa no by station ha minim say ya ha na different station no wo bisa no so no bi da ha de wade atum wo ka tra me ka no kra na kira wo mo away aha no ebi enye ha me de aka aha de wo gitum enu a wo kan enu wo no ba enu wanka ba wo yitum ye bisa no enti de me bisa ensa no de wakasa na wonom enu kran so se na wo soma Pentecost all the biba na nekoto brew ma ya ko okro no so na wo soma Pentecost all the biba na nekoto brew me brother me soma no ba ko pe so onkoto nsa no mre e de na ma wo no mapetehye no de ama na me no nsa ne se papa yi me fa no a me ka so nkoye me ho ade no a wo de Akoma FM 87.9 me aka sa me yafu mak na bo bia ya na yire ho ade anu ti na sha ma wure ho na be ma onkoye wo ho ade no so onkoye na wi apetehye da bi vida me hu ne sa ensa no de ka no kre wonya akase na onim nom dada na wo no mu asa wo be hia papa yi da bi ma etu wonya ba don kan kro sister nsem no say ye enye nipa na ewo ye chi ansem no na wo be sida no ma hu sa wo no na me no sa na me ya onum nipa do odi animu be fa ne ma me no wo sa na me no sa ko nka to se papa na me no sa say ya na ne kasa ati say kasa boko o ma ti ai kasa boko be ka ni pia che se oban ka pa na bra go ye kwa winsani wo ka bi kira wo da enti wonya ho ade na ma areho hye wo so na wo de no nsa na be ma wo ne mo tena anya enfie se yansa na mo onyinsan mo first born na wo free mu no wo ne tenya enfie be sen nya be se afi be afi ansa mo onyinsan ne first born na sabre na wo nso wo mfie ekwa ni mo kakranti adian na esi wo kwan se obeyi ho ade sa bre no vida nkasa oni abotre edu ba bia medikan kan se na nyama nkoyi sa bre no enti eya na owakoma bia tambia erezi ububo no sokura ebeyi dididididididi kasa no ana ono so yo ba no se hye ne enti edu ba bi no na woni ne ka asem bia onti nsusu hu ne ye susu hu kura ompre mu susu de ho ebi wo ha ya kodem last bi me friends vida we pahinu wona onuan mu nyina wona wo ye pahin e wo dem ye dakete so wona ye pahin nti edu ba bia onuan ba ko go so na chiriba be ma o go so aya frɛ akwaku ana bia kwamna ani onuan na hyewo mu sɛ bia yen dakro sei yen ko hia omame ho na yen fa yen susuye
na saa asɛm no ɛntiaga ɛho ade yɛ no bi a na ọba no na wo kasa ne nuanom nyina no na epe ɛho ade yɛ no ɛho ade yɛ no sister Akos ɛho ade yɛ no atem die no odi mi fimfiase nti adu ba bia na ma dwen me yɛ ne sɛ edu ba bia enka na me hwɛ sɛ ni suban no saa suban no ɔbɛkɔ fam anaasɛ kasakyerɛ yɛbɛfa yɛn ho adwe na wagyae suban nsanom ne atemdie no na ɛbɛkɔ fam nti mehwɛ ne sɛ ndedu baabi a fa me kɔ yɛwɔ tɛm a kakra fa me kɔ biribi ne nkɔmmɔ bi ne yɛbɛdi no abufo bɛba fa me kɔma faida nyabotrɛ biribi ne deɛ biribi na ɔka no ne sɛ bia meyɛ no ho adeɛ Vida nka no kuro sister Vida onka no kuro mama yɛhwɛ ni hwɛ ayi yɛ friend den bugo so saa asɛm bi a bɛba a ɛbɛyɛ ntɔkwan ebi wanya asɛm bi akekew dakora no pa mire nkwala yi ko school mire wo ma tre kai mu sɛ mi ka ko so ɛna nsuo ka bae na me sɛ yaw jiska ko to nsuo yi bi na fa ko to dem ne yanko na man 50 say nyansesa na me say da ye kwa da ne nso me so man mo koto pampers man ni aketo na e ka 2 cd nti me say for table no so tv na nim kofa 2 cd fa so 50 ne so na wo mo de kwa wo de ma wo ma wo benya 40 na wo de aman na okwa no so that scanning na ho na me say bisa wo ma me hwɛ sɛ obi a wafa de bia na fa so so ne yanko na mo ya ilate no okwa no ne ma me ankasa no to obae no na me say mo de mo nyi scan 50 no na mo yi nsuo no emfa man yɛn sesa ka wo mo hɔ a da bia mo ba ha nti yɛbagyi na omo no mo ma me scan bi ti wo ma me scan bi na me de ma no na me kokurum ti me man sika sɛ omfa nkoma ne ma me na omfa nto bia anopa sɛ obanum koko do aduane wɔ hɔ nso obanum koko ansa na ɔsɛ deɛ tira ne bufu ya wanye ɛkyɛ sɛ ne bu timi fu by heart saa adai mekyɛ sɛ ne bufu ne koko bɛn no ɛyɛ na me wura fi wɔ ade wɔ dɛm na me so me kɔfa no wura dɛm no kan da ne tom am so fada me ba me fa de wɔ dɛm no pɛ na de asɛm ni a me yɛ ya wɔ ni yɛ trap door na wɔ ni hwehwɛ na wɔ so watum ma panic chawa se fada bi mu kɔla ni ya yɛ great na nkosi ɔsi obie mi Akoma FM 87.9 Kumasi. Me boda na ti na bubu ye. Vida. We nyina akɔ so. Me kɔna nim say sister, me kɔna nim na me Vida. Oni makoma sɔre nti oni di mu na me yabo na me samba na me jai. Na me ye me ba me kɔfa bala. Fa ma ade na me fa. Me kɔ no a me ba ye no. Me kwaya me buy me be do fia me kwako wura me kwa adwuma me wura den next one assassin no wura assassin one so Akoma FM 87.9 Kumasi. Enti Vida esi yampa ma esi me say enti wo kwa yenhwe weinum nyina ye de esi si ye wa ayi akɔfa sekan ode bewo ode asi ni yam obeku ne ho kamintane kɔ den ni sɛ sister Vida me kamintana me ma no nko bu dan nti efi ni ontumi mu kamintane obi dan ya hai nti kamintane ya na pe do bi nti obi dan na kamintane wura dan mu no wa fasika ɔde asi ni na kamintane bi me wo me ho se ka sɛ me kuta me be wo agya me manketo adanse wo nti na me ka so onka no kure no enti bi kwa me de me si we nyina ye de sisi awade ni no ɛni ade ensa no edidi atam ɛne ho niema na ensa na wo agya me ma onka no nti upaye mfrɛ ebia na wo de dada se wo nku ampa etumi de sekan anaasɛ bibi ayɛ attempt sɛ na sɛ onipa kabinta no wɔ hɔ kabinta no ɛwɔ hɔ
nti sɛ me boa me patron na aka kyerɛ wo bɛ yi sɛ ma ne nya adwuma na wona na wo ma ne nya adwuma dabi me kan kyerɛ no na wo bo ni dwetire na me man ni nya ska man yɛ nti mmiri bi ntem ɔde me kɔ yɛn ayi ɔde wo kɔ baabi sɛ yɛn driverfoɔ union ɛna driverfoɔ no unsa eye program to relax bebre sa unionfoɔ no ɛfrɛ me ɛno pono ɔno na ɔde me kɔɛ sɛ mede nneɛma bi gu me kaa ne so me ka wo na ɛnyɛ nneɛma de gu me bisa wo sɛ ɔbɛyi na ɔso ɔnyɛ adwuma wobɔ ne dwetire ana no na me bisa wo sɛ bia wɔbɔ dwetire ma na hye asɛm die na odim no na in fact na me ho abɔ me nti me yɛ bibia me nipa onye watumi atena wade ani nye ho better 20 years Akoma FM 87.9 sɛnea asɛm die no ɛdɔɔso ma me frɛ me brother na nka yɛ kwakɔyɛ no ho adeɛ me brother me bɔ mama ne me brother pɔ no hyɛ ɛgya mo akɔyɛ ɔba ho adeɛ wɔ ba no ɛdeɛ na mototɔɔyɛ sister adwene bɛ na ne ɔba ne fafa ho adeɛ asɛm no yɛ ka ɛyɛ na no bro nya dai wo ma asɛm no ma wo bɛgye papa yɛ de bra nti na bibia me ka sɛ yɛ yie ma me na mo ma ba pɛ na asɛm no mentumi nkyerɛ mu yie me say ọbẹ yi si wọ ọnyẹ adwuma for the past 20 years wọn kyerɛ mu no ɛyɛ program papa wobɛkwa ɛyɛ sanso bia na ɔno nso wɔ bi ɛdɔɔso nti yɛ bisa wa na nkwa ma yɛ kyerɛ mu kakra na aka ɔbaa ne se kyerɛ mu nso na me kyerɛ mu sɛ du tama yɛ fa adwen sɛ yɛ kɔ akɔyɛ no ho adeɛ ma me brother frɛ no ka me brother frɛ no ɛbɔ na maneɛ ɛna ɔgye tom nti ayie ne bibi be sanka me brother no ama wo ma ntumi amma nti da yɛbɛkɔ no ntumi amma so ɛna me brother friend sɛ ɔwɔ ayie bi konti ama date ne ntumi ankɔ nti ayawarija ye hu na abra frɛ me nti awarija ye hu papa sɛ de mo jai sɛ de awarija ye me ene ne ntina bi sania adu baabi eniamo ho a ɔyɛ mmiriti pa na ya prane sɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ eniamo bi ɔyɛ wɔn me sister atemdie me brother atemdie nti me frɛ me brother wɔsan tera wo kɔdidi wo sister no brother tem wɔn mana nso wo kunu so vaida wonim na me fi ma mi do nyame aka me saba akɔ atwa madam me kɔ kurom me wire fi ade wɔ fie ɛna me ba bɛfa na me ba bɛfa me ba no na ne wɔ fa ba bi wɔ yɛn nkyɛn ne wɔ fa ba ɔyɛ panyin no ye kom na me nka asɛm no na wo yɛ saa ɛwɔ si tam nti me fi kurom a me ba me mfa ka na ma ti me na mfa me du fie na ogusu ka me sister ho asɛm a ma ba bedu na chi pɛ a ogina ne wɔ fa ba na ɔwɔ yɛn nkyɛn na ogusu ne ka na boy ne de na ofesi me nti ebra ohun me no ebra ohun ɔno de na ohun me ebra ne hun me no wantumi anka sɛ oh da na wabai nti me koya nti na asɛm ɔka ne nyinaa nti ɔno 87.9 Kumasi me sister ba yɛn dem no ka kyerɛ nso ɔnsim fi dɛm hɔ na ɔyare dabi me sister in fact vida wɔn hwan na bɔ sister wo sister ma ne sɛ vida ɛne obi edi ne ho kɔnkɔnsa saa asɛm nsɛm na no yɛ din nsɛm na no yɛ din o sɛbi ɔyɛ ɔbaa nti anytime biara ɔyɛ ɔbaa nti ɛyɛ ɛno na mamfa me nsa nka no because otumi ka kyerɛ me sɛ me obetumi atwa atora to me so na gakye me ɛgyamu a onyi ni sɛ ɔbɛn wo pɛ na emu abusua dabi sister vida ade a wayɛ me paa medete hayi me bɛma bi a me mpɛ kasa ɛna me mpɛ sɛ tam bia me ne ɔba bɛ hama na sɛ deɛ enti me nsɛm na ɔka na ando de ne no mhwɛ ne yie ba aware no ɔno nko na afom wɔ amfom no da krokra da odi matema sometimes ma no to jimi ɔboa ɔno
me say otumi ka kire me say me obetumi atwa trap so me ya kire enti say otumi ka sa wonu say ya asema otumi chat because asa ni nyina kwa ye obayi nko anti 20 years na me de anya me nko a wa ateni ne de so obayi wo ni o keka je say otumi du atem ne de wo di matem enti ade enti no on de onye enti atum na me che say enfum so ni nyina na wo obayi nko ho ana enti ye say me brother me yes na ewo obayi nko ho ana na ye obayi nko a say wan fom no kwan bi asoda anyway den ya sabe me so bia ma no to no ba me edu ba bi no mfiase no na ti say dana ye me a me ye me o kan say me to me nsa no me ni ba me so say man hwe ni ya me nsa be pa enti pam no tware no me oyem bibia otumi me nkwalai otumi bu won den ma ya koda sebe enti tokwa bebrebe ni edi atem bebrebe na mutumi hia mu sa wafo ena no da na de eye out kura na obi a osimi ye bodanfo ono na Mr. Ma wose no na me ba ma me nwie me ba wa hwe eja mu atobo wa hwe sumo ye bedru bebe na ma me mo ahen na pom to say 87.9 Kumasi ye da nyame ase yenkoi akwantu he ba yo ma me da ase ebe nyame wo ho bibia be fine ya ye nipa nkon ade bibia kan ye ho akwantu he ba center da bia ye ka say me da akwanhwefo nipa maako edu na ya keka ho abom nipa 10 we wo kokwadro wo ye funyade adro wo ye atweradro wo ye kompadro ya keka nyina bom ase wantima Dr. Nyakwa me no edi nkomo emi da no ndi akwantu ofo da bia me ka say SDA ni ba ko ka say mo waduro a emu odu na nipa maako edu ya keka ho abom odin say enya asem ketwa na ndem no bedi nkomo awie Akoma FM 87.9 Kumasi nipa bebre ani da so asa akwantu fo de oba so ya de kan nyina ne se ni da so e wo ho eye bebi a muduru no anase ni weight no eche bebi a wo wiase bia na ya asam so a ehye nkuran papa endi ba bibia wo bia se wutie me awie ya mesrew da bia ye kase akwantu fo de ya gi living testimony edi da bia kase ye wo yare a ye fe na cancer ye wo ho aduro se no fo mu de o se ba bia ni padua akwa na ba bibia na aduro e wo ho enne ye de beto so amoni pa hu se ye maame bi oba ya so ye ya ofi takra de he ya na no fo ba ko Akoma FM 87.9 Kumasi na ye ho hwe a enye ye no akwantu fo doctor ye se obetwa no fo na afira akwantu fo is dabi ye betuma ye ho bibia ma na ye ye because na no fo no ahono na de wa se dua so dem but nyame adom oba ye de aduro totoso ye mfo ni na pie firimu ema ebe ye kura che se wa ufra bonte be hu a wan kase obambebu but wo hwe picture ye to TV na nimu na wo bon se se no fo na tie no bibia be ye kama e de maame no ndi wo hwe no fo na before no e na ye de aduro aye yeso no e na after no ana bibia ye fine no e na no fo nda ho a wo se kutwa bi Akoma FM 87.9 Kumasi wodi na de edi ni djuma endi se wo tie mi na wo hwe mi na se wo no fo mu haw na ya ka kire na se kokram yare bi na wo mu a mesi anidaso ensaye akwantuofo yesi ma me papa bra aduro e wo ho yebetimi abo akwaso no nkoso wo hwe TV na mu eno na da ho no ye nkofo kwasi bro ni bia picture e meto so yasa na yare ye nsa bro ni bia yare we die wa wunu bibini a we Ghana ni a wo fita kura de ya e na yasa na yare kama kan da bia me kase yare fe ni stroke enjuju yare wo ho aduro kase pa na wonya stroke no a che bet nante no nkoye ana kasa no enkoye kasa no emmayi a ni nyina ba kwantu fo yare sabi ho 87.9 Kumasi ye number se di djuma wa ya so no na china wo ba na wo yida kwan ana wo asembi sa bi ana me kase ko atika mu doctor ma me nyine number na mi sa na asembi a number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and 0241 29 66 22 0241 29 66 22 your numbers no Akoma FM 87.9 Kumasi kan ha che na bi kwa ha no mamoso eno nche se yeni ho aduro e wo ho da bia me kan obi a opa wo da bia wo no ne obebre sisi a wo ho kwan
ebi ko betimi awo kan but one we be yodium se be do ba bi no na age no antimi amwa na se ebi do ko na menses no emma bio meso se menses no mayi a ebe ye den se awo betimi aba na wo so wani age wa brabom wo betimi awo mampene so se de ye ka che wo ye bonyin mampene so me se bra wo be do akwantufo aso ye ya oh Nyankopon adom kunim de be ye wo dia ama awo no atumi aba ero nti obi a wo tie me bia se wo awo ho hawa meso manko ba bia bra kwantufo ye nche wo de abo 87.9 na wo ya refe ni kidney ho hawa ya be show no ha mo hu abrante wa kon wakra che fen daddy lumba oni kidney wonya haw e wo ho akwantuo nanim nyina pagya akwantuo no yatimi aboa no adwunso no ba che se color eba no brown ama na furu ye den na nase nyina pagya so inshallah akwantuo ye dawroma Nyankopon nam ye so ama nipa ne odi ne dwuma oketekrache a wudu no bi se daddy lumba obi abeka na asem a kire kama wo liver yare aka che hepatitis ama liver no ye se ahono ensuo gina ho nyina enya de a ma me pape enwanwa aboro so oba nua ne yedi ya na haban ene yedi be ya duo di ama wo eno de bia me ka FM 87.9 ya de mo ya ko show fridge within 24 hours no Johnson na asesa brown no wa fu na ye kapu no ana wa na se pagya ni nyina ese ba normal eno nche se ekọ but any 1 week time no na hoden abanye se wutimi ye bia no obetuma ye amana ye enei yare ya fe epilepsy eye twere yare da bia meka na abonsam yare na de akwantufo ba ye tene te ya hwe na asem odin a na ye de mpaye e de aka ho na wa bo se obaji ye di enti wo bia yare fe na etwere hawo bia no tutumrika bra akwantufo ya so ye da bia meka yare fe na elephantiasis wa na ba akutu ko na to ho na ho ye o titi ya wa na no ahono aka ho ndi wa na no ayekese da bia de ba chim bia se aka ho mpo ya na ayekese efro ba wo soro oba akwantufo ye waduro e wo ha ye de be ma wa bibia be ye kama enti yare dia a ewo di mesa tutumika na bra ye nya aduro ne ye da bia meka akwantu heba mesia eguso edi hene e wo dwaso a eye ya furu ya de aduro o sa aduro ya funkika aduro ya funtutu aduro obi bia o sa o tie me wie bia no na abrante ba ko ya je mani ji pa se dog minye ba ko from fi US wo se wo pe o sa aduro na o de aduro ma bo aduro bi dinche so nko se da bi nya aduro bi akeke na akwantu ofu aduro de even Akoma FM 87.9 Kumasi. Kama. Nti ma me nkoto bi na me fa mrɛ o ba ya so ye beto bi. Ma me san fa me number no ento dwa bio number na hu hia pa. Atie fo se me ba number me mention ne kese. Number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and it was 0241 29 66 22 your numbers no frɛ won sa be kan yen ndi mi gusu America akwantuo heba mixture ho asem ma mi e pape ma me na woni ho no Akoma FM 87.9 oh sawa no yes Daje foforo Ghana Focus Media Award na dem ayen ndi yasen aboy abaso bio ndi nye kokoko de no nko a na ne Ghana fo nyina die de kokoko do number 1 ma me ba ko bi a ni di bi organ ekwa animu pa na okoto na ofre me so dog adwuma me yeni o na wa me no maduro na ekamea in fact mani begu ase na me se ma me woni hawo no maduro no enu da dua ofre mo se dog nhira nkanya me wa chese aduro no mi ankasa na me posa mani me kwa me minimu the way na me ho si ye me no kokoko na fifiri me to me no me yeni nyina atotwa 87.9 aduro me nim se ma me sa na tie o card papa bia ho asema ya na ni papa bia de na se de bia ye danti ye se nsuo ye no sa na wiaso be ye ntiama hu abani pa mu mesra ko pa akwantuo ko mixture we no enye afaduro wonum na enam ho na aka bi kwa nipa nyame anye waduma ahwe obegu ho ni masida bi wonum kama na ni je sem se wo pressure diabetes esan etiso e de ma kama sa na infections ye do no ye badua so akwantuo care mixture me se yare na tena ho acha na da bia sebi ubema mu epie nsuo ubema no fon na efon odi she mu na adwo ubema nya adwuma ani je bia ni wiase ma ya ye mema no bia beka no kra se wo ye bema na mema asem koyi a na asem ya to na wo ile na osuro nya mempo no akuti obebbo wo no ye ni ehiani wo so ko pa duro no we na batin kanti we ye bema wo ba ko fi kwa ye bema chen ho
because bako fi so ano pa sebi ni be ma gina so wa ye panyin wo die adwodwo ndi mesro e ma wani entete ko pa duru e be boa pa ye wo ye oba sebi wa hemfie ni ma nkoye ndi be ma bia wo hihya ware kora wo hia ya na cheze nkoye sa ni ma mienu ye dasani wasase we so a meso hwe hoye ko ni je nyina e wo ho nti ba bibia wa wutie me bia no wo infection yare atutum ni ke na kope akwantuo ke Mr. Nabra ya so ye krenike no bi wo techiman ahmadi ewe ni chama UNESCO na boso pe kumase ye wa asafu labor run about wo de wadi kira tonsu kwan kan fie 1 2 ye wo hwa enkan ye wo kwahyeman ye ni presby asondan no ene die mu hwe ho pe wo sabe kan brekum ye wo na masua station bembre support san ase jimi number ye twa to ye bre na ye bre number no e 024 66 28 508 ene wo 0241 22 yame enhirawo enu no ko ba bia to aduro bia obenya bia to o wa sa biduro fi data me chew bebre okọ no ho abenya bi ato e wotakwa nyame enhire obi bi adase ne ye besen ehia mpa akwantu heba fo na wote wonum ka no na eno baji akwaja ne tetetetetem wuwu mu wutu we he adwuma yi a wonye wo mo wudwetire jese mi bisa no wo se de tire wo mo ba wudwetire da na na won pay bin so ma no no ye yanka babo mu mienu an 87.9 Kumasi unyi se na ususu se obayi se wo ye adwuma e bi obeba obaye too proud shini when to me I miss to me and can say scano say na akoye say sika na so the man 3 million Dabi na me kire say na me ye utu ni se susu na say no de be ko ye mo be sika ye dwetira ye man box e bia mama 1000 and 5000 ye sika ye de ba me susu say e bia na ofo say obayi ye adwuma obeba be ma no so anase bia mema beba ne ho enti na bia wo ma no sika nya sa asem no die emfanto nche onya sa ne ma be ma bi ho fo se oba ni sika ye adwuma mema beba ne ho oba ho me ho eno de eno akro ka che se o ma de e ma asem de emfi adi oni adamfo wo krom ko be bia na mum atem die ene nsa no eno ne wo problem seven previa min on mami nko no ho aye so say mami sister be ma na ko no no oba so no de be ma no me na ni age a mi ja na okon me ni on me die sister no kura awo nyame ani say ma trans be so say me yanya problem awo me be so me tori ko ba da ho a wa sori adwane mi sori ko no sori adwane eye me fere na won ko ho bie mi vida ko kra na me yema hye me nti na me ho adwudwu vida adan e kura tu ho wo ya housewife da o ja me no kra no me ne da enye no kra me ba wo de jai enka no kra no mi san ko ai mami mi san wo de jai me si jai mami san no bra eno wa se wo no pam be man na kwatra no to so adra bani no wo ya housewife na woni ne bega so wo san ne na nka oba no wadwane wo twetu kuro baby me twetu kuro na de an bibia ni mama se adenti a woni na ma ena no o ka se me ne na no be enu be sa afio na se enu se boso ni mienu o kasa bu afidie ni ba wona kasa hema no kasa so me bi sample enti na woni na nafa wusi na woni na no nru afimpo na won pesa o san kra na mu mi san question no ya bi san question o yi ano ma ni nya no ma me na ya da ho ana wo ya wadwen se o ba me ho na ayi ala no anya wan panimu no na omo nai papa ma na pani oba pani na ya oba pani oba David oba pani na ya oba pani na ya na ni guso na ba ma ya ba so no wa hu mi na ebe Johnson so wa hu vida nya excuse ma obeba ya wo kai menti ase ma me say wakasa me ne na oboa anyi na wo kasa enra fe oboa
Mama no kan. Eti woni na na for how many months? Me kan si kan say. Na ode nsan ba no ba bu so bi enu ansan a wode nsan ba no da na wode nsan ba no kampo no me ne de dai ada wode de ba wode nsan be gya me no me ne dai na wo hunu so de say kwagya na me kwa sister wo kwa wo ka say unso won kan no kre anya say wo hunu so wo kwa kwagya wo a wo beba wo charge say won ne 19 ha sha da ne dai kanokre ukro ka che me say enura fe wo start ye no si enura fe nyina me hu say olodu ba kuma say wo how di be 3 days 4 days me ntra fie oba enti dia oba me no da wo se wo no wo ne na me oba ho kwa na sister na say na ba ko petimi di nyin say me ka kire wo say me ka kire wo so ono mi hu se wafa be mada boya na se ma on fa bi da bi entina me ka say on me na o ka say me bua papa me no da Akoma FM 87.9 why ya woman be ma why ya ma ne hu suata ne ho ama se say wonya yade onya yade on be yade no o ka no enya me na me ma ne nya yade eje na so be ma ye den sebi prayer se me be ko no ha se be ma sister ma me ti asem na me nya kwan o ma won kan sa na ni ye te se de wa no din ACT kwa che se wo pro be ma no so ofie on kan no kure let me tell you nipa nyina anu nipa nyina mi ba no ho wo pro be ma so ofie se obe ya de no obe pata no bia be nti obi antimi ma no ho na se de bia no na no ye de na boni che kwa me fa na bia ye fa sem wa no den on kan no kure tie me ba wo de jira so na tie eja wo se o ye dan a say me sebi me trance nti bi o me ko di 3 days sister me to me ko di 3 days nti sebi me ba no na bi a me yire me ko no ho no aso de dwane jam ono kura de on na kete ni so no aso de dwane jam o ye ya ko du ba bi na fe de aye me ferie ti me daw na sebi me ba ma sori na me pese me ko no a na me kai pe na me jai me ajojo edu ba bi a ajojo kura mi ntimi enfan ko no because nim say ye dan on pre ntimi jai nti Akoma FM 87.9 Kumasi sorry na agina so na ajo sa de no so ha ye mema ti ama se si ame won o ma na me kotimu e ka me gwi ye me ya aka ho ache so many years ono me na sister me friend ma me born na mane ya dia na ha me nti me friend ma me be 3 times born na mane se aso se no obayi ye nti se obetina se bibia mafa na chia na ono no wa tu bo na se o maame amane ye bi enu ame mo no maame amane ye adi nti no odina no ka se wo maame afra wan ka che so wo kunu afra no sa wo ne na me maame enka bibia nkyere me eni o maame nso o ye o me maame ka bibia nkyere me se na o bu beja ma wade sister ne number wa ka mo fra yi sister maame o beja ma wade na ade betum se me no na binia no wa wa beja ma wade no wa hwe ana yare na wa eni obi sa wo no de wunim sa ne na sister ni nua Kate tia ha me born na mane ni nua han Kate wase ni nua bi to born na mane wase ni nua bi to na me pa dance krumu me pa da me pa semo anu krumu me pa dance yare na wo se me ma wonya ya sa anyese da bena waka hawo ma ne be ma ye mrechira wo no hospital na wo so ho no me say enu na wo ka kire wo kwanya fa so ne be ma ne ye sa no enu wo ka kire wo na first wo fa no a wo ne nyin se ba ko na ne be ma mu amre dabi vida me bi so asa wo no dai na ne be ma mu amre dabi na ne be ma mu nyamre na oni problem bia enti started from bra na wo ne na no no o ka so obenya sa problem no asem ne ye ka no aka no kure ma na mama yem frɛ edu baabi a mama say be ma na wo ne da Maa Akos edu baabi a mama yem frɛ adansefo no nso mama yem frɛ to be ma na wo na se o maame no tue wontumi enka ne kasafidie wei so se wo bo o maame amane ye se wo ne wo na wa bra ye ntro because o maame etenkwam wo maame betumi akasa wo boa eti wontimi nyi wo maame danse wa bra sam na wo ka no enye no kure se sa me no de papa waka maka kure be ma na o se me no na eti adie na si kwapem brebe na start say me no na me bisa vida kwapem brebe na start say wo ne na problem no so ye de yi
Akoma FM. Ma problem na woni na problem ni ye de yin. Na ye ho ade ye no o me ye no a o so anya. Good, enti na woni na because o me ye wo ho ade nya no ano no. Vitamin sister, me no na di nkomo no. Me say na o ka se won koye ho ade na no won koye na. Nanu ye na o se me na won na. Nanu ye na start. Na na wasa me bo wo awonka. Enye ba. Nanu ye na ben. For the long time. Wunim. Vaida nanu ye na ben. Ne wu nyina. Akwasenya se. Ma me sister. Ma me ne wu nyina. Etumi ye sebi mperaduasa. I say force. Ada wo meje mama. Anu kra ye kikiki sebi me kan ba ko pa na nyinsa haba. Enti so wonu ada wonu beda kra nti bibi kakra bi no wo de anyam. Ohun. Me brother say yenko ne yenko hia na wo mu kasa nkyerɛ me manisika me brother she date ye ko ma me ho na ye o ma ko frɛ nyina akɔtena se na o ma kasa kyerɛ ana o ka kyerɛ me say onko me say sa agro ye fro ka ye bedu kumasi me brother no so ba no o mu du kwa no on frɛ me say na no say ade nka wo de kwa koja wono na eno na wo kwa me yefu mo kwa na say ka mo ja atembi ene na no ono wo na no edoso ma me nti ye konanka afenu ni nyina o maame ye frɛ o maame ane o papa ane wo mo twɛn ye ye kodui no wa frɛ ne maame so o ma ampa na eno ko brother so no ma beso kwam wa ma nti wa ma na obu be na wo de ma verada na wo yesa vida wa ma nso so ampa nti ye mabufu na sa me nko me ka kyerɛ papa ne sɛ sika no wɔde ama me no sɛ me fa enye lɔdo fɛ fa bema lɔdo sika no wɔde ma me no wo bi na me ka kyerɛ ne sɛ sika no lɔdo fɛ ne enso etu o ma me bi nka ho na wonim ukrom lɔre fa bema lɔre fa enso wa bra wa no ti fie ho twɛ wo no ama wo lɔre fa wo tumi fa be du krom ene no no kokoye tie lɔdo fɛ no odika scan plant one fa man back o send ye me de bo akɔhoma na me kura no wo de nsa bi koy sa wo kwa akɔgya aban aware wo ne nsa koy ba ne sa no shebufu wo de nsa koy na so ba wo nya ne ho ade na nsa be na ade ko send ye David ba wo nya ne ho ade oba wo nya ne ho ade ye de nsa ko se akɔgya na wade sabi ne David papa ne mama wan ko turi tinsa me say wo ba wo ne na atwe bra wo so akɔgya na aseme de nsa ko o me nchen nti me nsa ko hu mo say o me nchen for the long time ti sa kokko Akoma FM 87.9 Kumasi doctor o so onko ba kokko bia doctor oh man gate baba be ya no doctor na hema be me na pom ti say start do me ho ye wa na me ni age say me hu asa me sumu wan ma ya da kra keke say bi asa no say nya mi hyira obi a so mo ni je no papa bi ana asem tietia na me de betu dwa ye nua na omo tie akoma mu nsem no omo tie a wo so mo fa bibi firi mu ewi ase wo ho nyame bo obi ase yeye nyame bo obi ase yeye na wani nye wo ho edi so wo na se wuni ani die mu na che se wo sasa bia gidi Kumasi show so obi pese wo ko na yere ho a oba na mpene a wode ma na kewa no wanyam adentra obi nso se be wa ya ma wo ye kra na ho ma ni se kra di ajo oh said the city no enti me de masem tietia abusuafo am tie ye yakoma mu nsem medie we ye medie kese a se wa ntie bia wa yo na Dr. Mensa asem tia wa ne se adenti na ya ma usika se sika ye de ama ono wo fa na wo mo wo ho no cheka akra mo wo na wo ma ye na wo de wa anya ye wo anya sika ne bi Akoma FM 87.9 Kumasi na sasa kasa na ya na ebinom ye o ma dwen se jama Dr. Mensa na de ama se sasa duro da bi muntie nie sasa ye twi kasa ye mu oduro pa se sasa be di obi akira na se nipa na no me abedi na chi no endi wo ye adwuma ye nyi wo ni sika asem na ehye na wale se mu nkoyi bibia nkofo e taking easy no nko wo brands na wanya promise and fail ahodo nyina bi e wo no so eno na yesi da bi nipa de sasa di nachi na no mesra so wa nwale sasa dura me ka bibia se wa bra bo nkoyi da eno ti na be bosono me yense ne no nko a na me ka ho asem a me 87.9 Kumasi Ghana ha no ya ye ka se ahokyera bo ma no mo ahokyera bo ma no mo ahokyera ba o ma no mo no bere kro na bi nso si dai bere kro na bi nso toka edem na wa adwene be yo se ja mo mu hukum nipa ni nipa kum
eye tumi a edi wo machi no e na o ma brɛ na se enti ame kwan na nyame bɔ ma o so o munye yi na kwan bia ma o mu o mu ye yi na obi ton ice water na osi abrosai na obi nso ye gold hu adwuma na wo hae dai enti enya wonwanwa sam no enti wo se udware saseduro me pa cho enya wo ho achinyi me ye kristo ni Akoma FM 87.9 obi ene wa oduma urade chen me kwasi men Debida enso mabusua no me dwale wo saseduro se be ye on be ye dene so on se de sitie no enti nura kan ne empanifo di dwale ye ne ade nyina no wo de eyo on se adwuma mkola ye we ebia na ahokora ye obi ani bre de wo ya no de ohun se obi de me ye de bebu adwuma no but na obi ani brew enti dwale saseduro me so enye ho achinyi because en hama na ohun sa no me de me nkwala aka obobri forest na me ye call workshop ye ya be do mu wura ha be na me se me be kire mu ade sa ha ban Akoma FM 87.9 me ti ha be be fe na na franda kudie ka ho de me modi me fa ntudwa na me ka bo mu se na eja dam wom afe na ye wo mo nwanwa se jama me wo be yi na me se nya be yi hama na ohunu sa no tumi wom ya wo de me ni pedi ye wo ho na ye obi wo nso kora etimi bre ni pase enti ni nyina ye eno ma agi se onye obi wo ho nim de no oboa wo sasedro no udwale bia wo ye oba ma wo na wo yiri nhia wo ye oba wo ni wukunu nhia ubu nsan so wo nwale bi na wo udwale nso ye nwe na mono na no ne ye dwale na nadudu mienu saa wo kra da se me de akosi mense akosi ada ebe echina memene na nadudu mienu na medwale mi dwale akosi ada nadudu mienu ade ebe che dwada medwale saa enenson wutimi dwale ne saa wi a wawie ekwan na bia ma se afi ade a wuye bia bo sa fe changes ya be musika se wu bia edi mesra mo mama mfa nya gudie me si dwale afi kola ebe sun ebi ya chechire wa homem dwale saseduru na wo ho nsane na mmoa we asem tietia ma me de etoso bi obi o kasa nka wo mu saa yale ewe me se obi a o kasa nka wo mu bia o te se be ma wawale na boso me 87.9 wani magu ase dada na woni muntra be ma de o be wale akọ wonni hwe kura ha dai na fa ofom ba yes nyesa boso me ensa da so te wa asifia wani magu ase dada na woni muntra enti obi kasa na mu bon enka wo mu a mesrew eye ni mugu ase yale ye pa no na ye fa na halitosis no enti oba o frɛ Dr. Mensa for Dr. Mensa menso me kasa ya na mu bon pa wo ye oba wo ye be ma wo ba ketwa obi a ye be ma wo duro na duro no wi sum nenso a kankan ni nyina abegyae be free ho no wa ye free na ye kan obi nso afansa gro mu amokọ asole amoto nwuma ma no denden so wo mu bon mesrew hwehwe Dr. Mensa chiri kwa na mo a za ya enoma me ense na kota nyina animgu ase yale ye pa hadwen papa wo yem na wo mo san kofo so woni hu nim die nti no na enu bon so no wo sare na mo no wo so oja akosu ya die uja na judidie na mo no uja ye wonu kankan no eso bete yale ye wo yem nti unya Dr. Mensa do ni bia na ye de ama na wonu kankan nyina na jaye why you free no ena nanka me de adanse de bi ba na beredi ni afa ma bi se Akoma FM 87.9 me se wasa obi yale na de no 87.9 Kumasi na osa na yale no eya chinyije kese na me ba be ma me wo inche na me kase me ba be ma wanu mu no bone sa ma me hu no kra na me pe ba bi dimitrafa wo ya bodam ena me kwaje besin a me de be adwuma na me se de me yi bi na me de akoto papa eduro yi bi na wo se wo de eduro ne ma ne ba no ma ne ba no one dance die o die no one wonders ne start ye one dance na me say me din one day abro ni de me am ya me akwa se me hede ehu ni yi ba yes eya adwuma o enti ma me no say opeso wo de me share chire no wo bonus wo de me kokoti abakoti aka papa we ni din wonder no akwawu adi fata no a fata no ne akono enti me sira mo obi a oba onum dubone wa bobra na ma fe de ni suba ne ne yo no wa ye jonki me so obi timi hwa wi ase sa no wo sere me ka me chire wo asa no mo ya na emu oya so ya se anka wodan enti me sira wo asempa eye tietia
Baby biala wo what Dr. Mensa ho asam se yesi nubone nko a de wo ba no mbi sey akumu no emfa ni agro yes and anije sam say ye delivery service nti baby awo bia no ye betimi de adro bia 87.9 what the answer be friend Dr. Mensa say o ye no so difference wo yes ye ba ku ye fe no all season no de kora no wo den kese all season no sugar de bia sibi enti mesra wo frɛ ne ye betimi aye delivery service de abrɛ na wa send wo sika na ba ne ye de abrɛ baby awo bia ba ma me no ni nche e de command abro chi na ye de ko enti enya hote anasa gudie yale a yenum se Dr. Mensa sapa na ye bebrebe but 3 na kotai mani abrɛ so pa make ho asem retentive memory there some amu no say e no de wo hene what so what so obi ane babon ma bi o se me Akoma FM 87.9 Kumasi exam say amenko ameba wo defense firi to na be na wo hunu bi da Debbie your boy ya kenka o no first no firi to na e ba ya retentive memory enti ya de number na itudwa ye wia ye nkasa bio wo mo nyame pe wo maje wo mo nyina be frɛ number na ya boa wo yo Maa Akos wonim na doctor kan sem bi say afi bebai eno ne asem no wa hwia na niema pin e be ko atia ne ko mesrewa ni nyina ne ya doctor aka no o se be Jesus aduro dware na niema akutia wo no ni nyina enko awe titia mesrewa sa yemfa doctor number no entudwa e 0244 92 12 69 0244 92 12 69 027 11 73 551 027 11 73 551 when see your doctor adwumum number ofra obi ya betimi afa 0532 92 80 95 0532 92 80 95 yes ye ni Guinness depot ni en kana pumpuni mantam so ye wo wura kana de Japan akompre ko na bro san na se wo Medina Zongo Junction yes e ho no na ye di adwuma nyame ya dom a ye guso ye adwuma a chese ye mmere ho wo de ya ne se oba hwe chi fai nti ma me nyame pa na se me ye be service ye bomodi ya Dr. Mensa hamakasa what na bebu o me de me se da bia meka ko Dr. Mensa kache obekonnue sisi wonnue sisi wo ka se nua ka ni nyina ya duro dua bia wo beti bia haba bia beti bia ya duro Akoma FM 87.9 Kumasi ya fa ya second story entwa mo so na ebe yiri sa benta papa oba ma mo hawie na pom ti se me pacho ma ne so ma me na me tie nyina mate wo nka wachire ho enti ma ne so ma me pa wudi ba che fra me Joanna free na ba e fra nyankwanta ewie ba che ewie di hemoko nyaboko sa ba me we ohun me wo yi wa se kropo na de me kwahye kurase na ye efuo ena obesi dan wa busu afie no de mbetra me ba me kuma ha ne sole o ma me ho to me woni me be ko sa Akoma FM 87.9 Kumasi e ko fa be me no so no anya me ho ade me ne na 14 years no anya me papa kora aka se wo mla kora wo nko me dia hom tira me ko fa be ma no ne e preso ma me kika won se me na me hu so kika won se me ye why maybe me tension fa why kika won se me nyabotre be ma no se nyabotre wo se mo akoma anwe jo kika ni ye ma me ntie ni pa na e ko here no yankwe me ba jo me science start me ba chona me ajimi je no be mi awan na me wa wasa kro Akoma FM 87.9 Kumasi ena me ne ko share kurase ne ye koko de wo ma na obesi dan wa busu afie na o de me kwatena ho de me kuma ne sole o ne me be ko sa me de kro de ntokwa gina me so sa na me de aduan akwa akosi wo ye na me de ahom tie na me ko fa be ma de be ma ban na obeti se me wo mpena de obusa me se nya no kore no wasa me nga no kore na me ka no kora ye be san atena na kopie o mo hin bi anim wo anwan kwanta ye ho kora ye kan ama ne bla ne kora ye se ye ntena ne hwe nkwala na ode ne de ni nua bi de kora ye example se ni nua bi kora ko ye sin so mo aka asem na o mote
Enti yenda me kunu nam so ne mbra na wo twi 87.9 Kumasi. Enwumre ne ba ne bla friend better me score wa amfa. Eni ye na me kokopɛ baabi. O na ma mi ska na me san de kotena baabi. So opese me fifi o na oba ni hu se wo ne magyae. Ye na o ma mi ska ko ha dan na me tu na me kotena. Me dan ska de ba m ko ha na kora na enso. Me san de bi so so. Di baabi a me te kora ho ncha dan ya baabi papa. Nso to na e be fi o. Na ye na me ye say sa de abema nso me ne na tena ache. Me ne na tena 14 years. O anya me ho ade. Be papa kora friends o mra wonko. Wo bu me kwasia. Me de ne be ba ha sei. Na kwasia bu obu me no. No onsu me na me nko. Me be nko bo me bla. Na koko na ya. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ne ba say onsu mo. Me ba chan. When what chance 14 years. Wan your ho ade. What the bonus so I was sitting into on your ho ade. O kan so oni ska no ska power de be ye. No ska pa. No ska pa. Me ba pa ya so onyi ne kase. O ska pa de be your ho ade. Me nam to me so on pe me. 14 years. When the be man at 14 years, be na wo say on pe wo. Me ne ko ansem a be wa na okeka kire me na me ho. Okay, ansem keka bi kire me na me ntie. E bu wa kasa wale oba wale mo no ne ho ne ade. Na so on ware ho. Sa na no wa kasa wo say me ne tinti. Ya wundi ni ku. Akoma FM 87.9 Kumasi. Wade wo no. Wo ye de wanu ne ho. Die tiri wanu ne ho. Me na me musa no. Because oba ben oba mama nchire wade. Oba papa ben. Ena be ma be ware no no obeka che sa wade me wade wo manu me ho. Wanu wa na che sa wo su bi a enye nti no wade enu no ho. E de hen. Me ba jo na me ni su bi a me kwa akura na se wo no na me wo de me de ya wo mo. O mo so ale ya wo mo beta me sa se me nkwa afu me nzo afu no me ti krom na me nya ebi da. Dinga kranga kranga na me didi be ma jo mo se me ya kwadwofo. E ma asem ne kwa akopie ya ho ahemfie. E ma ya kwa kan asem kwa ma me di be mo mo se tan bi na mo di time wo krom ho. Dia ho ahene ne kwa ya se ngo me kru ni. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ma me mo kwa bai. Me ma me mo ye kwa kan asem be ma ne kwa wa ni machi. Dia ba na ma me ka chen sa wo yire wa be e ka amro wai. Wo de nkunimdie na aba. Ndi bibi ne kwa na be ma ne na wo ni machi ndi mi hu sa be ma no. Pe bi na no mpe me me ma adwene bu mi sa me ma ne na da bi me te ho a. Obi na pe be ma ne ma wa na ono na pe wo. Wona na be pe me. Nti sidan na oba wo no abepe wo afa de eduru ba bi wo mpe wa ko be se wo pe. Keka ni ye on pe wa. Onyu obi na ka no ye se ye nware ma. De kofa be ma tenchira che ware no. We de ono na hu wo. Wo hwe wo so hwe wo fom wo hwe wanima wo hwe se de wo Akoma FM 87.9 Kumasi. Ho me wa no. Na me ne betena. Nti sidan na on pe wo. Ono no odi ni yakwa no odi ni bla mo chi ne bla ye se na ono obese me po kan yam so wo chen me 2 years na me ye se be ma wo chen me de me mefa wo eni yakwa na ne bla mo kan chen se oba wo chen no na akofa wo control ndi ma no wo tie ne bla asem wo chen be ma no ba chen na me chen 2 years ada ne brothers omo na twaduane ma ni no mo control no di enti na no wakuma no sorry a wo no wo ko se di enti a me ba cho minim de me de ya makuma no no amisa me kuru kwato frege bla makuma ne ka kire me sai frege ko be kwa akotobi na nya ne ba school a wo hwe na ga frege ko Akoma FM 87.9 Kumasi ya kutia no de bom ofie ho no me kuru kwaji mita kro na ne no ba me dem obehwe TV ngwala ne behwe TV kwa na wapam wo mo sa mita kro be kwa akwaji bi hwe na obi an ono bo na me wo mba panyi ye de ne to no me wo ba ni bia na me de aye makuma no nti akuma de tan na no wotan na me de buo man se makuma panyi no ba tan na no wotan wo na wo se ye de enti na be man si wogya wo yes an me de ahom te kokofa na chi de na yes a na makuma na me kokoko afa de me ni kura nka fie wa kan se mienu me ye ka se mambumfu me renfie o me se da na me sa be bisa wo o ka che me se na be ma ne nye wo ho ade na ma wo de ahwetie kofa na chi 87.9 Kumasi wakuma tete wo afa ho ne empratwe wo kura chi e ka ho se me ye makuma tete me enye wo kuru na tete wo kuru nu aba o se nti me kofa me kuna chi I can't think far be ma no nya me ho ade be ma no nya ho ade 14 years ma so obu me kwase ya ma wale no na me se me nti onye wo ho ade no ne yakuma tete wo nti na afa na chi moa mame kasa mame nti yo ene na be ma wo kofa be wo fa be me ye chi kofa no mpachi o anya bia wa ye ho ade na mame mente Akoma FM 87.9 Kumasi wo fa na chi ti ka wo fa na chi de be ma wo kofa ka che say hey me ne be be yet 14 years onye me ho ade nti na me ba be fa nti wo die akra de ansa na me bi etokro no mu ama wo no kɔ na kɔ ye me ho ade ansa na
ansana mene wada oye wo ho ade ba cho da ye nti no no nso anya ho ade ba cho no kura ma asam ne ba nti no osuro nti ene na enye ne ho ade a wonye ye nti na akofa be ma na emom no ebi ahode ana wo ye wade dada me dia me pe no kure me se be ma we me ne tinya me ho ade na me kofa fofora I will make sure so Akoma FM 87.9 Kumasi no so ni no one ma betra ono so se mfie mienu me nsa no ono so nya me ho ade ene na me kofa me be ma na me ne tie na chi ye dai enti ka bibi kire me me ba cho na me ko ba bonzo na o mo se me nim begu ase na me dumi hu na me o kompa boy so anim begu ase ena obi sa musa de na de na ngwase na da musa de ebia na let me tell you something ebia na eyesu a ebia wo mu a wontumi ne bema ba kontra me ba cho no kura me nya ebi da me kru na tie wo be kan ya me ne kru na bema se me pe kura na ma ba no ma bebo na mani no de alo ebia na de ebia na de kata 87.9 Kumasi ebia me nti me va na chi that se no ha asem we no wo fa me ma se ne fa na chi ba kwa na me bema ba ko pe na me fa no bema ba ko pe ye be sa kokonfo no me ba cho ye be kokonfo no okay okay tweme bema me be to sempa ma na de tweme kakra na emisa wo be mu a wo be yi nsem ne bi edi obema Obapa tutum serio me mu ahari na promote say ahun fedua unwa ye fedu obodu kumpo ehwe Akoma FM 87.9 Kumasi me bro upre na se be na den e kan ye ho e kan ye ho ntimi nko ya no de musu nsia mbe ye fri ma bra me ho hyehyɛ me ho hyehyɛ wa mpa enye easy wodu kuru sara o maso nyina so enye easy ha eja ko e se hotel so nya se de open no sister enye sa o ba ko fo akonu e dance for no why family am Grace Gift me da say Maa Akos o se ade bi koso se pa e koso pa Akoma FM 87.9 Kumasi me mane mane nyina ade e koso pa ye chiwade e kese e na e koso wo wiase ene Ghana nyina na nkam nim say ya foreign culture enso ne Ghana fo nyina do mo agim ya afa say dia sorry pani bi ka o say mo anya say dia mo ene ye nyina every fam no ye nyina dia mo bagim o say wo nyina Ghana fo nyina do mo agim yes Maa Akos masturbation ene koso pa mrantie no e develop yare bi a eye prostrate grant among prostrate grant na I can say or how Akoma FM 87.9 Kumasi dwaye fa semena ana ayi bi de twetwe won bema oba nso so a no afa ayi no de ye de owo so ye na say wo bi de tukoshe mu na me hwe ye me se na me ni giagie so okokofa te say bi a me fan say kill it yi bi no ye can say kokumba we de kokumba konkomba boy nya konkomba o we do akofa te said e killet no a ye de mia fe no sa yi ni bi no ye ni titua so no na ne odi ko wura mu e na kotwe na ni ti ni ka wura mu e ka wura mu omuju omuhu obinom na de Akoma FM 87.9 Kumasi adede enko a na omoji wo wiase a eya semo ye yi ma no wo kam se me ni doctor yi a kamemba na kafe na me nyanyi wie na ka me nyinwie wo ba me se do ha kwa ekira ayi 3 months time no asaba na wa ofri mu fia obesu nyansa sister mi hu de ebinu mu je sebe bema nyankopon abo abode ne se ware na ye free wo se me de me bema na metwetwe obi timi twetwe na bema nyina ayira free ne body na ye hia ye fia Akoma FM 87.9 Kumasi prostrate grand na cost nyina obo ha prostrate enlargement na ade nyina all because of sadie we masturbation we no omodo omho awura me na masade no e develop pa na obo ho ma ni prostrate grand na enfumso oba ho pe the possibility say ontimi njo so na ade yi beto ne be me high
enti Dr. Grace say was sre yemfa yensa nto yensa yem sre a youth ne say sade ne yesre o mu nyae na obi so ho Maa Akos wa ya se nkobeja ontimi nyae wo bedru Grace gift Akoma FM 87.9 Kumasi ya was special treat wo ho sade no entempa ye be boa ma ahaba bi wo ha ye de be kan wa wo kon no kra se obekọ sade no ho akoye bi enti yesre se woni across se wanya say prostate enlargement and I say dear how prostrate hu bia no say ye masturbation wakoya masade from so na ba no Mr. Furniture Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services say na obedru hon ma ye be boa wo amasa o ha we afiri so ama ho ato say so say prostrate no ebia yesi ye de catheter kwato be memansa no Akoma FM 87.9 Kumasi bi frɛ ye call Akoma FM 87.9 Kumasi no odi adanse no kra ne apie o fresi yi so sports presenters ne ba ko so no say on former Dr. Grace no opese asade ne kɔ no so won de sa no ma ne de na ni nyi ho wo ye wo se doctor wose wo bagana ono no anya prostrate wo anya problem wo na ya se de catheter to the bema jo sokra no ntimi ndi so wose obi na kire na wo call oba Grace Gift nyame adom adura de ma no nyame ye nadom obi e de catheter to ne bema mu ye de aduro ne ma na wo start so ono na de na ono wonom anopa Akoma FM 87.9 Kumasi afa de na Johnso de no wose ho na wo Johnso ya na eni ayi nyina ye kan say kidney stones nyina ni nyina nyame ayi nadom efiri ho ma ne ho atom enti de ye kan say Dr. Grace Bodo awie bremu wose wo pese ni padodo na hu fasode e wa bibiduro so eni tumi a e wa haban mu enti wo besre yesre mo se woni akro na wo twu eno ane aka ho asema se e bia na sebe wo ye oba wo ye bema wo pese wo free sa ye kan se sa o haw no bo modern na fo ni kire ho na abedru ho ma masturbation na wa masturbation Akoma FM 87.9 Kumasi ho ma obebo ama ni na afi ama ho ato na san ko fans so ama eme won be ye wi a no mo so akwakonya akọ develop infections ne no ma bebre na sebe daachi bi be ma bi okọware no no na ehuru amane no de akoto no so neka obebọ kasa da bia ne de ukọ ne de oba enti misrawo bomodi na fo ni kire Dr. Grace Bodo asoye na bedru ho no ma se masturbation no eno aya ma na akọ develop sa prostrate na this answer so oboni anase sa o ha na ba ye beboa o amena fi ha ma ho ato sensu se bia na Akoma FM 87.9 Kumasi se wan ko ho second want to meet na 30 minutes na honam keka no ne ho twetwe no aye hunhum ade wo ba mesi ahaban sanse tumi wa ahaban mu netimi yensenhwene ni anwade enti no ye to nsa fro se Furniture Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services so na obedru ho no ma sa o ha no be free ho no tumi no ahaban nyame boy wo frɛ ahaban no ene ba wa mo wo frɛ o commande ahaban no so sa tumi no nyame di ahya ahaban mu ena isansa wodi tumi no so ahya Dr. Grace Bodo munti no wono so ahaban kasa wote na bebuo mu Akoma FM 87.9 Kumasi fa wei ahaban wei ka wei na wei e wo ho no me be fi ho ama ne ho ato no enti sa nipa wei ne ye kanfo ama o se for woni kire na so ye wa bra o ha obi tetew sebe Grace Gift de we ye ni Freddy mfiedu no machi de ko achacha kwata ena emuma of abaka cho se jibi na eno no ka fu na o se de bi fa brother fu ne ka ho eno no to be brother fu ne ka ho eno de ne se jimi buro so eno de o se yensa o ena akwadro so yensa ho da bi se o be ba ne adro be ma Akoma FM 87.9 Kumasi tanum sio na wonnom ye be kiro se de wo sa wo ya be mo apomude na siw no so na wonye no en de me ma obi ba o se onim se ye be se adro bebre ama no ya nkoma na adro ye se da bi a wonum suo bebre nti je se na we no magim ye se Grace Gift to Grace Gift adro no ya kire wo no kona kwaye obi na kire no eti na se nkofo keka ye ka koku fanta woni adiagu ni adiagu twom ni adiama msam kono ni mo pe no
afede ose menye no ose master nipa no cha ose minim krofo na machiro me obi machire nipa bro 10 Akoma FM 87.9 Kumasi chiro omo de woso omo ye ohaw na ne kofare ba ye ka chiro what doctor ni no aka chiro eti grace gift di obi ma ho ensan na chi wa bra ye nka ohaw no kofare ba nche no ni ensan so nchire ne de wo ye a ohaw ne mabio eno de ya nchire wa na chese nye grace gift na ba ye enti mini nua be ma no se mesro kokoye na minim de omutimi ye wose wugidi me de master me de me ye na anya yi a wose me se ye omunim sa wo num nsuo e de kura ayi Maa Akos wose ayi no e kan say sachet water ayi no sachet one no kura e de wontimi otumi number Akoma FM 87.9 Kumasi wontimi number enti ye hu se nsuo na ayira afri ne system Yes. ma ohaw na ba Aba to onko nsuo. nsuo mo na ye exercise na the be early in the morning crowd there one water crowd there must Man edura esa ya de 20 no. Was it minim say best say drama me de omo kire Feel kire we ni grace gift na feel cry. Say ti yabu ye no. afedi o trans ya na dan for ne ka e was what e di be week or say ah ma men try hwe afedi o started so onom within 3 days ono ase a day na common in a crown of us and Adam for Akoma FM 87.9 Kumasi so you no one can say who say and Abba system no. And today I can say grace gift today and yes I bet na say and I said do na ma kwaji we na kwon me hwe and ye we ni hwe da bi ye hwe would ba hon medical doctor di kan no consultation doctor no di nkomo obisa o ha no de ye wo wo ka wi a no atro ayama na akola wo kola ba ye screen ya hwe moja no me wi a na afa ye do ko physio bia na de ni physio eno so na afa ye afidie na massage wanti wo be free physio ho abeba doctor ho so be de aduro no na apomuden no about 50% and 60-70%. Akoma FM 87.9 Kumasi. Eti de e kan say or how be it say masturbation wuntimi nya ya mesro fasa ho how no be dan grace gift ba clinic and laboratory services na ba ye beboa ama how no anu kumasibre no nsaka Kumasi anu mo school junction Barricades kwanso ehɔ ne yaso ɛwɔ ɛna enkran pumpuni mantem nso new Achimota Petroleum Bungalow ye ne Family Life International School no ɛna edi hwɛ ne mu mesro woni ya ntwetwe nkomo ɛwɔ 0244 126 123 0244 Akoma FM 87.9 Kumasi ɛna 0543 32 00 30 0543 32 00 30 enti ato no so yenyae okay nyame insha papa ajubi nyame adom adasa ne yebesa ya hia ya no achi adokita de ama ye papa na yenko na yento sempa ma mimi so ade ba ko se be mai na onye ho ade a enam so ma wokofa Akoma FM 87.9 Kumasi edi ade bone bai na be mai wode ye wo ne 14 years asetremu odi watem Oma uskan try aduane ni wa kire wo kom wo bro bibi ho ba cho be man de na obo me penokre mame me bisa asema wo kai kra ma entre ya wo twai emma unsu da so ka me dade ana me bo wa bo me pen wa bo pen e ma ne kura kopie e busuafo ani mai esi asem enti ye ne susu o ta bro eno ka na fault ho Akoma FM 87.9 Kumasi Ofa owu wachi ko fa wo ba ansa na wonsu be ye ne bi atwi aka no wa fa ma be 5 okra wo mechi en wan ko bra hwede meni o mo bo atwede o mo wa no mo titi me ko mo ma tam ni sika na me ko ye krom na o ma kan asem na ma samba enti wa fa wachi be mpre dodo say ba wa fa mechi ma be 5 ya wo do wani kro hwe wi si hu ye wonu wa mu bo bros na den wan kan kire me yase ho Bema, na me mo ha wie. Boko de. Upe huro pa o. Akoma FM 87.9 Kumasi. O kura ka che so ja boto.
woyɛ huru nipa woyɛ huru nipa paa wo tete ababa wo hyɛ na horoba okay yɛbɛhwɛ enti ɔbɛyi ɛdeɛ da sie yɛgye nhyira no amen Akoma FM 87.9 Kumasi. Katreka kuku aiku. Okay, ahaya Akoma 87.9 FM. Mafidie ne nya muntutu nkotungu. Mafidie no nya monto foforo. Monto foforo ne yempese ya haya guest ne sa. 87.9 Kumasi. E de be no no. Aye dada mumoni engine ye program ne ani abrese yi a na ne nyi sa de ma no. Kasa me. So o ma yi kira me adwada meka yenkwa. Me ne try won kra ma Akoma akonnan. Ewo eho. Enti honam yese eho no nkra ne school sem no entumpon sa ekwa ne wa ebi okra nkra no mko school ne nsuo kra ayi nkra ne ntimi nko enti sai tie ne omra ada se mi krom ana anse ono no krom yen twusu baako na yen fa nkra no metra no mko school no na nkasa nso metra ho na onye adwuma na onfa mo me enti yedika twusu ne krom akropon na wone nkra no kwatra Akoma FM 87.9 Kumasi. problem kakra ewo ho ade ba chi bia ntokwa ade ba chi bia se na msi da bi onsa amla na yenya ho bofo ne yɛ betumi akɔ me kuruma ɛna me sa akɔfa no ɛsa de ne bae nti ampa wɔsa ɛba me kurum wɔsa aba nyame adom hɔ ɛsa betena hɔ kakra nti akyire no ne masi wɔ one room bi wɔ me sister mo prot so me sister mo so mo yɛ entaafo nti yɛ na film kakra na film and kakra na prot na wɔgye yɛ no ɛna mesi one room esi so mo si two rooms ɛna mesi one room ka ho na yɛ three rooms ɛna me de me nua me yiri ɛkɔ hɔ de ne kɔtena hɔ na agya me so mete hɔ nti wo ma na me de aduane amane ebo ta memfa amane ko ebu am yankasa me ko me am tumi di aduane Akoma FM 87.9 Kumasi ko be trace 4 onu ani asma me ka o mi wi a me boa onkasa me boa boa sam de bi so amane ka na me de manen ka sense na me de scan so ayedai aka ho ti saa mu saa ana bronya na be ka mant me adi bronya na me yese me ko me mant bi be so ana me ta ko nti me ko no so me no bi na ye adwuma nti me di moto e ko hwe ho ema moto exhaust ehye me nan ena me catch me daleta no so me nkofi na me so okay na me friend say me ba no siu eti me koe no in fact man kan say me pra me kan say ene pa de me ma kwai ema nkoton Akoma FM 87.9 Kumasi no kwanta ho ena wase ade ntra na me so ne pa de ma kwa nkoton na so ana ka ebo so ha ebo so de wuntimi nkan tram so ma me kwai ma me nkoton ade won kwanta na me na ne nkwa de wan kwa na ayedai no se chenchira obeko na me so ma me father send this ka bi esi ne phone so e ma me so nye mo money ne ho no waye edi ma me father send this ka esi so e de ma no na me say tia ne me sika no e wen e no sika no de odi bi akokọ unity odi bi akọ hye ne mo wele edi sika no de aka nso da ho na me so no on face sika no ma me e no say on fa ma me na me so on face sika no ma me on fa me ne me ma ne nko enkwanta e no say chenchina Akoma FM 87.9 Kumasi obu friji na me tu safo an so on face kana ma me a me ma ne nko enkwanta e no opi abontin opi ko shemba mu 30 minutes or 25 minutes nti oba ine sika ne kuta e na odi sika no e ma me e na jam so bi friji ne ma no yi nsu e na ja okọ ne nkwanta nti ko shema e so ka ye no wantie okoton de ma ne nwie nti okọ shema awa no okro awon fedua ma ne nwie anti wudi an wori se yetie wudi yetie de de ye njaje ye nti wa okro e na obae nti obae ja man kasa ma fa mi kro no so so shema ma Akoma FM 87.9 Kumasi e na me sa ba wasa ho betena wa be 2 weeks na me sa koye ti me koye no na ne mere ne ye bi owo mu no na me mpene ne makakra sesama me na me se da bi my wife di wa send me friend bi say Joanna me hu ni say wa wasesa kakra na wa se die e say de wiase de ekoso de na won so akobi na me se mo wole
hyehyɛ ɛne wɔne ntɔnyi no wayi no na wonyɛ ɛnɛ di adeɛ na woba ha ne nyinaa woyɛ ɛne wɔ sɛ o deɛ ɛkɔ no no ɛne wɔ sɛ o deɛ ɛkɔ no no na me sɛ okay wɔka agya mankasa agya wiase deɛ ɔwɔ mmerɛ ne dane ano ade Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛti na neyɛ bi a ɔwɔ mu no na ɛne me deɛ no ɛmfa meka asɛm no wayi ano meka ha no wayi ano meka ha no wayi ano meka ha no wayi ano ɛna meyɛ sɛ Joanna medeɛ mehunu sɛ metirim deɛ mehunu sɛ wowɔ mpena ɛwɔ anyɛ kwantaa kɔna ne suba asesa ɛna wɔ sɛ daabi na sɛ Joanna me ne wo tena akyɛm ne wo tena 14 years de mehunu sɛ wowɔ mpena ɛwɔ ha ɛdi ka no korɛ na wɔ sɛ wɔni mpena na me sɛ wɔni mpena me sɛ a wɔni mpena se a ɛna mekɔ nso anyɛ kwantaa no so anyɛ kwantaa no so ɛhɔ hene no akɔm hene mebla yɛ akɔm hene ɛwɔ hɔ ɛna mede kɔtoo n'anim sɛ bla mehunu sɛ me wife na me Akoma FM 87.9 Kumasi. mesusu sɛ me wife wɔ mpena na wɔsɛ saa na wɔsɛ bi sɛ kwan bɛyɛ so na mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ na wɔsɛ okay na ɔbɛfrɛ no ma naba ɛna ɔfrɛ maame ɛna maame baa ɛna obusaa no wɔsɛ wɔni mpena ɛna me sɛ okay wɔni mpena mate ɛna agya yɛsaa baa afie ɛnti yɛbaa afie na mefrɛ no bla baako ɛfɛ no JK ɛna mede too n'anim sɛ JK wo nuabaa no subaa bi a ɔwɔ mu deɛ mede mehunu sɛ ɔwɔ mpena ɛfiri sɛ nyɛ sei no wɔteɛ ɛna wɔsɛ saa na wɔse ae na ɔsɛ kɔbɛfrɛ onua no nuabaa no di nkɔmmɔ na wɔfrɛ no ne di nkɔmmɔ firi ne JK no saa frɛ bi mede boɔ fo denden sɛ megu abusua no anim ase na megu abusua no anim ase mesɛ saa JK mede neyɛ bi ɔwɔ mu no wasesa koraa na mede Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛna ɔkwana ne boɔ fo denden na ɔkasa tietia yɛ abusua no nyinaa nti medeɛ manyɛ yi ɛna agya me saa kɔɔ wasa nti me saa kɔɔ wasa no mekɔtena hɔ abɛɛ na awɔtwe mmienu na saa hyɛ me so na ɛsaa hyɛ me so paa ɛna me saa san yɛ na me saa bae mebaa na mefrɛ me sɛ Joanna medeɛ stay adeɛ bi hyɛ me so a yɛ mente aseɛ mede mehu sɛ mesusu sɛ wowɔ mpena ɛna ɔsɛ daabi ɔni mpena m sɛ Joanna sɛ wowɔ mpena a meme ne wo nsuo ni yɛnka ne ha mempɛ sɛ asɛm no bɛpie ɛdi mesusu sɛ wowɔ mpena ɔsɛ wɔni mpena na me saa kɔɔ yɛ hene ne kɔtoo n'anim sɛ nana stay asɛm no hyɛ me so na mesusu sɛ meyere mesusu sɛ wowɔ mpena na ɔsɛ saa na ɔsɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. na ɔsɛ saa na ɔsɛ ne yɛmfrɛ no ɛna agya yɛfrɛ no ɛna ɔbaa nti ɔbaa na yɛ hene no busaa no na ɔsɛ ɛnyɛ no korɛ ɛna mahene sɛ asɛm no wɔde ka first one ɛna waka second one nti sɛ ɔsɛ ɛnyɛ no korɛ ne a bɛrima sɛ ɔsɛ afrɛ no obusuafoɔ abɔ obusuafoɔ amanneɛ ɛma asɛm no akɔkɔyɛ nsɛm bebree nti ɔsɛ yɛgu abusua no anim ase ɛma mpaa nso ɔbla nso frɛ no ma ɔne no kasae ɛma ɛyɛ dede kakra nti ɔno deɛ ɔsusu sɛ ɔno deɛ ɔwɔ kɔmfoɔ bi wɔ hɔ sɛ wo sɛ woni mpena ne a ɛne ɛyɛ nkɔ nti ɛkɔ adeɛ wɔmbia no kɔmfoɔ no bɛka ɛna ɔsɛ ɔno paa de kɔmfoɔ no paa deɛ wɔnkɔ na mbla saa sɛ wɔyɛ nkɔ nkɔkum obiaa yɛ nyinaa yɛkɔ akɔyɛ nhwehwɛ mu Akoma FM 87.9 Kumasi. sɛ wo sɛ woni mpena Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛna wɔsɛ wɔnkɔ na mbla sɛ okay sɛ wɔnkɔ ne a ɛne yɛnsɔle na yɛnkɔe ɛna agya yɛsɔle nti yɛsɔle yɛ a yɛkɔ no na mene ne mmienu nya ne toa so kɔ na mehu sɛ ɔsan n'akyi na mesɛ ne yɛnkɔe no wɔsɛ daabi wɔba na agya me na medii kae nti mekɔtena afie bɛɛ 5 minutes or 30 minutes na mehu sɛ waba nti ɔba na ɔsɛ yɛhene no sɛ memmla ɛna mesɛ mene mmienu nya ne firi hɔ ɔba sesie a na mensa amena sɛ yɛhene wɔhia me a ɔbɛfrɛ me ɛni kora sɛ ɔsaa de nkra ma nti menkɔ ɛna ɔsɛ ɔsɛ yɛ mmra nti wɔka na mpɛ sɛ mɛkɔ na metwefoɔ na mefrɛ nana na ɔsɛ memmla no yɛbrɛkyi si yɛkɔ no me wife ɛbaa ne hɔ Akoma FM 87.9 Kumasi. wife abɛka asɛm bi akyerɛ no na ɔpɛ sɛ wo ti hɔ bi mete hɔ bi ansa na waka ɔpɛ sɛ wo ti hɔ bi yɛ sɛ wowɔ hɔ no deɛ wo wife anka ho wanka mebrɛkyiiɛ no na wɔsaa bɛka kyerɛ no ɔsan bɛka kyerɛ wo nti ɔpɛ sɛ mete hɔ bi ansa na waka ɛti ɛbɛhwɛ ɛde asɛm ɛna ɔbaa yi kɔka kyerɛ nana no a yɛsan ɛfra aberanteɛ sɛ brɛe ne betie na wo brechi ye no wo yire vero waba abeka Joanna wo yire Joanna beka se bi di a kire yenti no agi se wo hobi ama fa twa mu na sa asam no de Akoma FM 87.9 Kumasi. se wo patie wa we wa so wo pesa wo ti de ekosi ho we de me de wo mu konkon ho me de wo mu konkon ho asembesi bibi besi ajay bibi besi ne ma we munye o bibi besi bibi asem wo ha asem no pantoma pa wabim Bi
Ventures ɛsɛ wɔ ma wadwuma yɛ ɛno nti awuraba na sɛ Akoma FM 87.9 sɛ wanya mfirihyia no edu nwɔtwe nko a ɛkɔ deɛ a bɔmmɔden a sɛ wobɛyɛ sitie no wagye namba no wafrɛ mo sɛ si a adwumakuo bi abɛkuma sɛ yɛfrɛ wɔn mo BA Ventures na wɔn yɛ marketing company yɛ a wɔn ma wadwuma yɛ atwa wo kama ama baabi ada free wontua kaprɛ koraa da biara da na wɔtwe bia so kɔ na wie ya bonuses ɛka ho wɔn ankasa bɛma wo kaa ama wode akɔ adwuma asan ba wo ba wabɛdɛdɛ mu free me dɔfo mpɛwe na wopɛ deɛ wanya mfihyɛ du nwɔtwe kɔ na wopɛ adwuma yɛ nko ade abɔmmɔden na frɛ 0598 92 1817 0598 92 1817 ANS Electronics abere waha dan wo pe home appliance papa e de asiesie wo dem a ANA Electronics de fa TV any remote ahodo make us a home appliances and ma de siesie dem nyina obenya bia tom e wa bo mere mo afei ade hye ya mo pe laptop papa and the charges atom system unit monitors tablet TV medical bo so dada e de a kire obomoden na fa wani e kire mo e wo ho na wo mo ne ma no to a e che ebo no so eda fo kuta sika free 500 cities ekosoro nyina niema papa obenya bia tom ewo ANS Electronics one more ewo enkran so utuo market afei awoshi odumai estate nyina so ubenya wo mo akira kwan ni bi ewo ho wo de ebomodien afre na de delivery ntino eno ansa wa frɛ na woni o mato ankomodie no so 0244 973955 0244 973955 Max Global Link Limited edu tu kwan akonkrofo amaso eno nti wo a wotie me wo ye dwadini wo ye engineer wo ye driver wo ye banker wo ye teacher ni wadwuma bia wo ye bia general laborers ni ade ade ni nyina nurse fo wo bibia da so pese wo tu kwan pa de a mesraw enkwade na mba bia me emu mfaso anyi usika ni eno ane se wo de wani akire mo ewo Max Global Link Limited na wo ne o makwan hyehye wo mdu betu kwan kora wo mre ho wo passport nsensem wo ni nyina wo mehwa ne kama ade ama afei visa no wopɛ de ode kɔ yɛ adwuma wopɛ de ode kɔ visit anasa business visa ben na wo hia wopɛ onkrata betimi aboa wo ama watena abrochire so a ɛyɛ Max Global Link Limited kuma se asafo wo money senate office no edi animhwɛ enkran Wager White Cross wo money West Africa Deco Towels na edi animhwɛ 0205874034 0205874034 Royal Homeopathic Clinic ese bomodian branam se wunti free screening na ekosom consultation free afei lab no wo si free doctor hwew ahwehwe ni padua ma hu se yade wo mu a eno so free eno ntime no mienu a yenko check up da akwanya na beda ho de ma yei bomodian so bepe 50 Ghana cedis na ade ato kotoko mu kodru pe eno na ade yi card no folder no de aka nyina doctor behwe kama ya wontua kapre kura we yasem de ya Royal Homeopathic Clinic wo ede ba wasi promotion nti na why ne sa ede ama wo eno nti kumase for ye motwi emotrede afie ni kiremom timati Monique Junction yenkwaje apomodi agya ne na so ye ntwa kapre afei enkran Madina asalbotwe tachima fo so muginam enam se wo mkra bata no ebi tachima ba bia Blue Cross ben Faith Baptist asafo no no a wo de afra number we na doctor fo no enye so 0242 951005 0242 951005 na watwe no akwa na wieye adehye a wo motwitwa ye de 10 Ghana na wo mo dial star 365 star 224 hash na fa star 789 star 224 hash no ene wo mo to ne 10 Ghana na wo mo to 10 Ghana no wo mo twa ne Monday no ene fie sabre wo bie di TV wo bie di phone wo bie di fridge wo bie di microwave wo de wo to wo ye den bo modern asa obetwa enam se rafu coast die wonya twa nko a wo bedi na wotwe ne kwa na wieye a ene ma we die wo mo de ukra chese no kra de ekoko afa abosome miensa bia so ka da so nyase mehwa ana ne nyina so akwa wieye so a tenga na kro na wo san e de 3-bedroom house ye no wo Adenta housing down eno ti bo mode atwa short code no ye star 365 star 224 hash star 789 star 224 hash twa enam se utwa wo bedi 0308255707 0308255707 Rocker Clinic Limited Pakum Mesminio Pakum Enafie ha do weekend na yesimo no nkrofo be yi omo hu fin say
na aloyafoɔ no ɛno ani sɛ pakum mɛma no mo nkɔpɛ bi na kyɛ sɛ na mo mmerɛ yɛde nyina yɛfa nti yɛfa ɛnto aseɛ baby girls ne ba yɛti bɔ mmɔden asɛ wɔbɛpɛ pakum capsules na kyɛ sɛ wode asiesie wo baabi atwɛn na afei wɔbaa no a wokorɔ no nso bɔ mmɔden sɛ wode Genicare 442 bɛsiesie ahemfie hɔ wase hɔ akeka wo a bɛma no wohyia na wo kam na abɔ nsa noɔ no yɛbɛtu saa haw no nyina se ɛde ama na ama wo so libido no atumi akɔ soro na ven capsules na sɛ honam dwa wogu nsu a wote yi a ɛduro no ɛyɛ ven capsules medfagin capsules wɔse aberewa ɛne akɔkora ɛkɔ jɔge no nti Bomade sa hututuo ni nyina da obepa bie na odi eto asem 0244183230 0244183230 wosen obi o hono ma sabra ye kasa de setutu no anadwo akɔne na so wontimi na ne kaka ha ne sa wonya ye obekɔ akotu na so ya ka ma na te sɛ yɛse ne ekotu a ya mesro ne de abafo nimde na abaso ne ntinu kotu se anya ya wo de bomade fo ne kyeremom ɛwɔ Daska Dental Clinic wo betu se na ma wo a wonte ya bia na bosome nsia bia so mesrɛw ya bomode akɔyɛ professional dental cleaning wo se no de wotwe ne kama na so no ɛwɔ sɛ wo kɔna dentist ɛhwɛ wo no wotwe se ne kama ɛde ma wo afɛ wo so de no failing to kura bɛda wosim ɛnɛ braces ya ba so pɛ sɛ wo de bi egu se so a ɛyɛ Daska Dental Clinic ahodwo La Petite Pharmacy ɛdan no a Adom Joy Restaurant ɛwɔ mu no a wo mo kura bata baako ɛwɔ hɔ Asokwa Stadium so Abode Fast Food baby a City Style dan no won ɛhɔ so wo mo kura bata foforo ɛwɔ hɔ afɛ ta no so wo de woni bekyere mo ɛwɔ IPT ɛnam sɛ wo mo ɛne Amstead Kane Winneba campus no ɛna edi ɛnhwɛ 0240239393 0240239393 3P garlic mixture garlic die he yakasa wankasa boboso mfaso a wodim sɛ garlic no ɛmfasodie bebre no na ɛwɔ so nti da ne da yɛnuane a yɛdiedie yɛma garlic empem ɛnɛ wɔ mo de ayɛ duro sɛ wɔdasani bia no pa wie nwummerɛ yɛ nonom na ɛmmɔ yɛ ho ban ɛmfiri yadeɛ ho ɛnɛ yɛni adagye ɛne atena hɔ ama nipadua ne yadeɛ bɛgye abɔso ɛno nto mpɛ sɛ ɔbɛyɛ ade kora na immune system no bɛgya ne naso aberɛ bi a wɔaduro ɛyɛ 3P garlic mixture Piwak natural ɛna de aba adwa so pressure ɛne wɔba ofiti kora ho nsɛnsɛm ne nti no mekamfo 3P garlic mixture ɛde ama wo 0201000021 0201000021 Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center wallpapers are eye kama stickers ni nyina ebi ewa Alaska nema F4 na eye papa Kumasi do Mrs Anoche Plaza Prudential Bank edan noa emom 0268419596 0268419596 okay yentwa ye homra ye ba bedwafo betena se middle na den na wote ho a wayɛ
Busa mama sofo kokoro no ya na kwaba enye be ani ma go ai grofo na ka yo asa Julius akwaba kwanso boko ado na bia gogo ai was here too and then ko kata nwa so mo ke bete ye nya bibi anka evangelist mo ya na o ana obun kola ina kura okay Pastor Julius enra asem yetna so ena na yeto aso Vida ene ne kunu amwa Vida ne kunu amwa omo case no afutuo kakra na wo me de abrabo de sa kuma mu sem high headquarters nso de obi anim se no kra ba ko ene ye kan wa ha ma wo hwe omo story na de kosi ane se ma mi ekwadu a otimi se ogina so pa ye se papa ni nsum no ha na won sum no na em se hu sika sem no ma ya na am se ama na problem and because o confirm wa say that say o hwede o hwe no bona kon homa no bi bi aka ma na is the problem pa sum no ho asem good na 25 years it says we sum na won sum no na ma so obisa brand no so ekeka na no mu nsem ma me de me fa film ne se de bia me ka oba won be mate na wo ye de be ma no so won pena so wunya ya so okeka kasa tantan kire no eni ade be ma bia nso no ase be won tam sika na won say ni di na tam na se be wan na ye kwase asa se mentam sika mfa ma me a wo expect se me fa sika ma wo sa so ya na wo kan fo kire me o kan san ho ase me se o koburu ni ade ma wo say sister 29 o say first de na me no lo kan be tata ase papa intina ama anso we no komodie mpa o yo otwa na ade dada nti de kosia na se man no abrabo ne maame abo nyina atenie ne se bi disrespect na adorso o maame man yeso ne problem ano no no odi matem so tie ne nkomo pa na be ma bi na odi ya wo se bi watenie odi ne ho a obeka suna ana 25 years ana se me sumo na so nsam ya na ho ka tire me na me ko fasika na bro me so na ho se toto me ho ka fo nche me ko fa na de abro na de bia me ka be ma bi na ho wagimie so obeto bia na mo odi na wi ara saka kwasi ampani ade tan sa obi anya sa de no enti me se o pese unya be ma enne pa wo ni mu a onso ma yini pa di kire no sa na brabo na te se o fi se o hia bibi wo no ho bre ho asema na ye de ope no nso mfa ma wo enti ha na aseme wo enti ma me de metu mafo da e bet e be me nse na na baba beto bomba da na e bet ne no be ye oba de no so ye be ka because unti ko ye oba de ye e ma onka se chenchina o ye oba enti onse ma de bi me ka se ha me ma disagree with obi o se be ma de otimi fa na yire chi but oba de I disagree with that no oba ye nipa be ma ye nipa enti se sie dia ye ke papa yi na sem ne se ma na disrespect no o ka fo kire no oburu no oba ne ye enti de ko wie ne se ma na opesum wa nya usuban ti achake usuban nti wo oba na utie mi a ne na wo de ye okun na de na wo pe okun wa wonye ma wo check usuban wo check ye be boa ma de wo pe no won so betimi aka ma ye ko fo ma be to a second story there and ye be share ejuada I know the ejuada and ye nka mo so mo na de dodo anka mama district pastor happy birthday why na Reverend Erikotie on ye kokode so for penny on ye Santasi Assemblies of God district pastor ma me chia na pa nya ya pa na ye jama na ye chia wo papa ba ekria Marco asema si ukrom kra ho ma ase so hu said the abrabo ne city e said the tie bia ye ni pa oben wo de betwi wo am ntra ha na me tie na na kwa pa oben wo betwi said the papa yi kan won se wo busa papa no say ti papa wo yere unfom ne da unfom ne da si wo ho ne de me kase me unfom ne da oba na ye niema enye dia ye ka che ne se ensanom ne atemnidie enye na mum pempenso papa waduri ye nkom enya wo bai wo ho wo kra no wabu abusua kwase adodo wo setemu sa 20 something years adai na gine wie papa wagene wo bai so te wagene munkamom edie ya yo man konko ni nua no mu titi no wo gbodo mo dia hu wo gbodo dia hu se hwan na abogo yo baba ye wo ade mu agene wie esi ni trase wie ye so ma na na ma ni si ni trase sabe ya epoma na ba na yama na adwi ozo otimi tia na yema ma wante ozo otimi tia na yema hye na ko ti adwo na adwo enna de ya de pressure
pressure we be na say ya say ya wie wan na but oba no akwatira ho ba ma edro ho ba ma oba ni de na ehu sentia keketi mi kunkotie de etie na adwo etime dwo wo say wo ka kira say ba ma ko sotware na obedi na wo ka kira ne say bedi ai oya debejo oya debejo ka say bedi ai say onya ba ma dwamanfo pa ebeti akọ say mami wa anya de say mami wa anya de eti na me pese wo be mama me na kọ no ye wa sai no ontena ho edrum no ka finance sa bi sa so ka finance sa say ne wa anya de no na ntesa enti ade enti na wo papa wo be ja mama me na kọ oba ba na be say oba say oba bia so ma empe oba bia empe ko to wo ye na de Ghana for man de obi empe yada she yada oba bia ni wa wo pe enti me to papa yifo amba wo bia na ada no ma means de wa sei no o meye ni yie o metena ho kakra ebe ye yie se de akwa de no afutu nsa kire ni page sensohwe se nsọhwe ya abayi no eso enti yanka wo mumienu nyina mo papa no mra fom ni yanka wo mummom na ma me no de asei no onfa ntoto yie kakra no tete breaki na se wo se wo mpani bia mu dia amane nkase ba bia me fa no me giant sa da bia nya ne sa se adwuma ban se die ba bia mu abema ban na obefa no wo de bi kura na wo si nro wo ho mate se vanja de si nro wo ho e bia no num nro a e be ye yie se ba bia ma me adu hwan aya hwan na ba befa no ititina se nioma bi ba bi kakra na afi de yenka nioma bi enye de mmom na nioma bi wo ho a eye awarefuo yiyi kakra mfifiri yemu kakra because wo ye de ya betumi aka wo wutumi he jankwasi asem no ensebu ha ye kan dem na mum ye mfam pie wo sister de ye a wo ken wo mfam pie okopo na mane aye dai wo brad ye ya wo kan ye ato da bia awarefo nko ye ko wutumi wo sister tumi ye awarefo ade na ye ne ya obeka wo ba ma no obeka acha wo ba no obeka acha on kan kire so ko bona mane ye enkofa sa town ne ya wo no entokwa no de ye wo sister ye nyina wa hwira besimu yi akuma so asira behwiri adesi awale mu sei no ye betena he ye bekan ni kaboka fo yi ye hwiri besi awale mu sei kimu a wo boa no we wie eti ye sire se nkomo bi wo ho na koso wo dem atemdidie bi wo ho na koso wo dem na nipa ni nyina ho a mesira ye kiya no kakra ntum ya no kakra ntum na ya ye na ade ya obeba beka wo no obeka akira wo wusu baby wo ha wo kan yo wudidi na busuafo atem opie beka ye nkeja betom enti mesra warefo yatena se paase ya ware die ensem bi wo ha ye bekeka akira ye na mum nka ye ntem na de sese ye yifiri yakomam no ye nyimfiri yakomam na yentumi nanti mom na dua ban anu na etwie mesra mu ese wo kase na bi odi watom se wo se da no kase wa bodam wantumi ante se bi odi matam kase be ma jimefo ba de o kase me se ma bodam kase no apena no se da kurasem ena o kase wa bodam ena wo se ma ko e ma bi wo ha wa ton se ni mutenta tam wo ye wo ba ne hwe nya yie ba we wo twa kakra na odididie enti wo budidi abu eye budidi na wo ye we won to mutam o to mutam anko ba nki e be hunu ye ni mani bi o mu baba beduru ha no na opono ne na anim ne na anim atwintwam ne se de ni padua ye no mami ne ho efe eye kakra na otwadidie enti otwadidie saa no se be ya enkofa ha obi ama no ama ne mbemben ba bi ko be men so sitire bi wani wo so kakra bi kakra bronze a ajigini si kakra kadi gini si kakra ni nyina no na nya na no so woni bibia no ana wakase ono ne de se na ni ji a ebu otumi konom nsi o tapo je na odi ma ana ne wura wo otumi akọba bia ba so o tia na ma de no dwa akọpa gini si akọpa bia no eti no ye kakra bia entafre ya de frefre djuma kakra eti o manti ase ma o montem na o mo kan yo ma mo menya fe wate ebusuen o mo ni mo mfro mo tena che o mo tena che na o mo ka mo o ma me ni so ya ba panyi no na
25 years when you are one day. You are moving a coba, Ebuonim, Mufamana, Munyamuadi, Munyai, Namamu Mabra, when Chinchamu, Yansan Mabeda, Nema, Yini, what you mean? What you mean? Hey, I turn analyze. I turn analyze. Oh, Naza. Now, you say to me, in crime for Profra. Intended be. Mamma, me shall same through Bianana and what we are drew. A Casade. What we are drew a Casade. What we are drew a Casade. And sorry said, dear. Mama ABB, me a bementina make us yaw babemua. Sana yere no na yet edaba. Mama me obaya me yiram and sorry da. But at the moment wo dani kakra no I say wonu ho kasa de bi bam ni ade mama atop from said ebe sorry. So no nipa kasa na no enra na ye ka. Yanum kasa Bible na ka. Katrema kroya ehira esa adome ede nkwa ba edi wuo ba enti se nipa no yaw no ewo papa ni mu atenie na wodi no ni we nyina ensa no dey life and dey life e bia so ele watimi ayatum so wotwa bi ba no anso so ka chete for se mot nkwana ase mot nkwana so no ene we yatum eno no ene ye wi a ene no ebe obetia enti se nipa no yaw no woni mu no no da say to the extent say wo oba wo ho na wo tia no ebe dwo but kasade mama ye be kan bom akwa ebe me be sori eye kasade ebusuafo bepene o bepene ana ne ye ka no we ya gine wan na nkofa de ya gine nkofa da bi ebusuafo mun stay out 25 years ni no enkwala wo mun tamo yes mo bia ba mu beka so obegu no aye bibi kitwa bi misunderstanding kitwa bi na aba esum bia mba papa ni nyeni pa bonefo dabi on ka hwe atenie no a wodi ne na ene insanom wajai so no enu ti ye besre kasada shase a nanu me kana me se wo kwa ware wo ba na oni Delilah sunsun woni mu a menware no yabu Delilah so yabu nsampa o de Samson hwe fom na ya Israel fo nyina baye ani Delilah mama kase wo Delilah num to the extent that Samson timi yini tiri podi o timi hunu nipa ko a wo yo ha am ye yini ti kasa ama ye besra mu nsuan Delilah baba ne ye gapade ba onso onka nchiro onka fi se wonum kasa bon arenji no ba kro no anso wo yanko ba ye sha de na se kwa ye koto plot no ye ka kire akuya yanko na plot yi da yanko na me mesi froko mba diska ne fama wo mu na onimi kasa ne akrokro papa bi ne na yire yaka be mfie nan be ma yin sore ma mi si da kro papa na dware awie no gino no hwe ne ha hwe ne di opepa no ho na okwa no ko bu kotodwe na so ne kote na wonso de bon nam de ayo o master nam ne na yaka wo min sha dan fomo nti ya den na se obu afume no wada ya de yi ani ajaye wa na pepa won wadi na de cobra so mari tiriswa wo ye de obabo enya peja enu anu no eye kasa ye besere e ma no mo amode atofom nyina anadwi mo nhyase enkasa ama wote mo nhyase enkasa kasa de ama do ebeji kasa de timi ma ne ba mama e ma no so ye besere mo atenie no aye o anu odin se ukuru nya se de anya atenie na sofo mama moya dio ababa we winim chese bibia se bema na hye obadwa babru mu fa ne ka no e fa hi fa na wo se bema na hye obadwa wana ka kire wo entu on first come as fa di dwantu betena ho won mama maya de no mabontia wana hye omudwa why na hye wo omudwa wo mo di traffic wana hye omudwa nukure die
ɛne yɛde yɛ adwuma wohu sɛ nyame ahyira obi wɔ adwuma yam sika ayi asikafo yɛ pagyapagya yɛ mama no kuradie obi hyɛ aseɛ ne ɔni hwee menim obi a wagye store wɔ adum wɔni hwee gu mu o but container bɛsi hɔ na wɔkɔ o mame fridge mienu masa metua yɛtɔn ya no akɔtua no abɛgye wo foro ɛnɛ wɔde ayɛ yie na wotoɔ sɛ wo nhyɛ midwa wɔane ka kyerɛ wɔ na wo pa oba ne yade no a mo pɛ 1 million akɔhwɛ akɔda wokɔ wɔ ba hɔ ɛna kɔgye wokɔ no ɔno wɔmmɔ no ho so a ankɔbɛnya 1 million ama wo yɛbɛserɛ mo mmɔ mo ho so ni baabere mu baabi a sɛ bɛma no hyɛ ɔbɛɛ dwa bɔ ho so papa yɛ driver ni wɔkɔ a wɔde dwaba nti aduane kwa deɛ menyim sɛ mo short wɔ fie nti deɛ bie no apɛ sɛ wɔnyɛ yɛbɛserɛ yɛnsua adeɛ wɔ hɔ ɛsɛ na ɔba no kɔ sɛ ɔnya charge bia ma ɔbɛma no so ɔnyɛ no ho dabi charge bia no wo so wɔpɛ ma wɔ se dabi bɛyi mpɛ ma bɛma no so kadeɛ fa ɔsɛ meyere koraa no mɛma sɛ mo gyeɛ wɔni namfoɔ mene ne nyinaa yɛhyɛ dɛm mo hyɛ dɛm so na munni mo hui na mo problem no mpɛ dan ma nkwalaa no mo ha adwene o madundum nana ɔba ano na bɛma ne nsɔre ɛma hyɛ deɛ nsɔre saa mo ni etimi da ewu etimi wu etimi wu papa obi ne kurute ewu woni ewu na mo dia ne bɛ da sɔre yey ɛyɛ kasa ɛyɛ kasa mama west a spirit west a spirit yɛde akorɔkorɔ ne kasa ne ɔdɔ na ɛkɔ wɔ awurade anim deɛ ɛbɛkɔ pɛpɛɛpɛ na wonya bɛrima na no ɛyɛ da wo korɔkorɔ no wɔ sɛ atwa wo na no ɛyɛ da na ka bɛka sɛ maa no korɔ mo de kyɛ bɛrima yɛde firi no adeɛ yɛ sɛ bɛrima wonim sɛ wodɔ no na bɛka sɛ na ɔbɛteɛ na ɔbɛdi watam ne ya no me dɛ me mama ɛno ana meka biribi sɛ papa no deɛ aduro no mɛsrɛ sɛ nkɔmmra fam no yɛnsiesie because menhyɛ dɛ hu kwaadu papa bie ho apart from sɛ maame sɛ bia bi a ɔyɛ lazy kakra menka sɛ ɔyɛ lazy kakra ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ no ho ayɛ biribi ɛne n'anum kasa bi a ɛnyɛ no meme hu no sɛ ɔno so wɔ yawdeɛ wɔ fi sɛ for 25 years ɔne wawɔ mma ɔwɔ nnua mo didi n'akyi a sɛdeɛ ɔmo nya ate awareɛ ase na wo panyin na yɛlook up to no woda so tempena ase a yɛnyɛ wo ho adeɛ a mehu no sɛ ɔno nso de yawdeɛ bi na no ɔka biribi sɛ papa no ɔhu sɛ ɔkɔgyaa ne nti na ɔne ne dae maame wɔn so na ɛno aka kyerɛ sɛ bɛrima ɛyɛ a na adi mka kɔbɔ ama ɛsi yɛkɔyɛ wo ho adeɛ nti ɛyɛ dɛn na afei de ɔbɛka sesei me dɛ mɛsrɛ papa no sɛ ɛbɛyɛ yi a ɔmeɛ ntena se ne yɛnka because bibi papa bi anim a ɛwɔ sɛ yɛgyina so di gya awareɛ na sɛ ne nua maa no adi di atɛm no na ɛha na yɛbɛtumi ne ɔmo nya akasa wɔn so so di abusua no so atɛm ne yɛakɔ ɔmo nya ahyɛ na akɛsiesie na asomdwoe ba ɛnyɛ saa nso deɛ ne kɔpɛ sika de bɛsum no na ɔnkɔpɛ 25 years no ɔno at least wasɛe ne mmerɛ kakra so ɔtena ɔwɔ wasɛe ne mmerɛ nyɛ sɛ wasɛe ne mmerɛ kakra na ɛpɛ biribi ma no na ɔno ɛnɛ 50 years onyini ahe biara me maame kora kyerɛ ɛso maame yɛ adwuma adwuma de wobɛtumi ayɛ na ɔfanhwɛ ne ho ɛne akora na ɔntimi support wo ɛne wo so woyɛ mmerɛ na ɔfanhwɛ nkora no medeɛ kakra me okay nti no panel discussion yɛ Alpha Industries Limited wɔn ɛna so asene ne wɔn ɛna de top chocolate drink no aba a ɛne yɛ drink mu dɛdɛ paa obɛkɔ akɔtɔ na ɔnso ne abusua no nyinaa anom ahoɔdeni wɔ mu top chocolate spread no so wonya paa no a emu ayɛ hyehyɛ ntutuo firi mu basa na de fam a wotu sɛ dɛdɛ bi wɔ dɛw mu ɛno nti ɛyɛ Alpha Industries Limited ɛna asɔ panel discussion no asene ama Mommy, taxi driver be a friend of photo. On a day lunch in the buy. Photo. My high taxi. I had mommy would tip photo your church. After Flora tissues, will be a baby and be a fear, a human when money to Miss Slow. Wo personal, wo baggy moon, baby and be a tissue count, so we are not yes, you won't find. A Flora tissues, who call the power see any idea a flora tissues. One more our toilet roll, multi-purpose towel, and a fake napkins. 80 bomodia a pebby now choose dear. Any choose wisely and one any flora tissues. Covi organic tiger nut powder, a tadri some
ya de French wo de no pa ne abobo ahoɔden ne bɛba papa wɔ nipadwam afa bi mu kura so timi de smoothie ɛyɛ fine papa ne no mo nya ya ɛdɛ eti bɔ mɔden so nso bɛpɛ bie cholesterol ɛte so na we no ha sa wo makɔdan no fo so ɔyɛ ba pemfo bi biada Kovi organic tiger nut powder tadwisam wo so betumi ade bi 0548405007 0548405007 anka hit patch ɛyɛ plaster ɛyaw ɛbɛdwane afiri nipadwam ɛno aso apɛ bie no wawai baabi ayaw no wona de ata so ɛbɛtu ya ne nyina se ɛde ama wo nkotodwe ɛka dwuradwura mu ayaw na hyɛ mu ma ɛna fe wakiri brɛ mo baabi bia wote ya bosomi aso yɛ ba wo bunsa na wayɛ ase ɛhwe wo ɛya homka hit patch plaster ya wo mo de aba adwama so kuma se bra Akoma FM na bejo de 0599991149 0599991149 Top Choco chocolate spread and the Top Choco chocolate drink de papa eti bomodia yese it's chocolate Top Choco ya de papa no mo said na Maa Akos ka no nya de ahia bia no ate de afam ene ese tenkon na chese wa feel ade de shewdodom ade de pa de e wokoko mum afa 3 in 1 no cocoa powder milk and sugar no mo de afra and one so de so hye e de awonom 0243 033 033 0243 033 033 Congo ointment ya siesie redi anim ema redi no enete ensawansawa mpompo ekoro na ntama propro nkonatu kakawre udware wie na ho kekawa edro no eye Congo ointment 0204 61 61 61 0204 61 61 61 quick credit investment besia ehonjo eno eno Ghana card wo bibia wo pe besia ne enya badwuma yefo nko na timiji bie quick credit ama na simple wo ye Ghana ni na wo Ghana card nko ade afre na je besia 0596920833 0596920833 grow fine grow fire dende mojedro no bi de na aye fine pa wo ko na so ntimi na ade be chi da bia wani mamu aso hono ene ama nkoye woni padwam aye grow fine mojedro bebu nsa asomdwe mulia edro no aye grow fine jeso grow fine makes you grow fine 0244596532 0244596532 Karensic Ventures Zahara Mixture Energy Capsules Kabom infections bedwane sawa gu ba no ho ana obema no ho no enwa na odi to ase afei Zahara Man Capsules be ma me se ba ne do achi amane nkoden ya bieja na ma no ema mo piafo Hindi Herbal Mixture Malaria Typhoid Diabetes bo mo de pa bi ne feto ase 024634 8334 024634 8334 na watwe awie ye wochena wobi tu ne bedi bi ye ni ade a na doko na ye de soma hoho a obi afiri wadwabo na ase na ko hu se wo ye guy wani abie Afri Cave and Gardens Ghana Limited ye fra ba ko Janinko orange juice ene ye wono matim sampa oboase anka wo ye a ene ono de ye afa cranberry fruit juice no so eye fine papa obi a ebetimi anom bi sade wapomodin tie bia nom enam se asikyire ne eniema basa bia enimont obetimi anom bia kofa ha bia emre wo adwabo bia se no eno na ne de wo bia ede soma hoho eno ti filling stations any malls ahodo nyina wo benya bi atom 0244338029 0244338029 Rase ama afa yentwe homra ne kwa homa ne so Grow fire dendo hey me do we ase na say grow fire die ama
0224988036 0322498037. We didn't baby afrefe. Maa Akos papa bie. Original Naija papa bie. Opo sinozire mpacho business oje enka Pastor Julius eni obeka papa bia ne kala tozo Abraham. Abago je ne bujaye swampa na on the 26th na bena Nigeria. My effort in Tiki. Say hope. Oh me here. Don't have been clear, mamma. I thought by now to be here. Fraka. We didn't baby afrefe. Mama. Mira. To be uncle Dimba. Remember so back with you to make a separate using our campus. Mama, Akoma, it is 7 for the Misamo. My papa, Mangana. I can come work and say, your best, it may be and bow most move out. To be a mechanic and Ma Mosumbu, the Minimusu, Adia, Edicina, and the Moa Blood, Nuqua, to say, as some rather do in the man one day. Minimum come, Mufasua, would be a bet you, and Ma, to the money. Inshallah, Papa, we didn't baby afrefe. Hello, Marco. Yeah. A friend is Shaggy. Yo, Shaggy uncle. Akoma FM. No, Papa, don't worry. I mean, I don't want facility. Many you, but Papa, Mammy, and Papa, how cry. Now, Mammy, what Papa, you? Papa. I see fine. What plenty of hotel? It's only about my templar, it could be 10 years long while they were. That's the only meaning that means open and I will tell home. It's a know now I have to come at the SR. But the old woman mobile media and you come a person call my house. I have been the honeymoon. Milano tell me, mammy, this one won't show her. You may say, one of my men and Casana, one of Papa and Drama, and I did a couple of months for 2 hours, and then I every year. What's wrong? That's it, man. We didn't baby afrefe. In your Papa, baby. Papa. In your Bama, some more coffee, no time. In your Baba, coffee, my so money to my papa. Mammy, man, will be your phone in our money to my. Miniaba, na yaba pana so aba, ono so aba be Canada, and na do na change papa ne beba ni ate papa ne so animu asem. Miniaba, kam gidi se papa no ko ya mamre bi ma ye niaba no se de abusua se so fa oba na asedi bi e se we ye mo oba na oba ne betra wo nchen ya kam gidi se ke no so babua ma so bi so aba fe kakra. Miniaba papa yi nsemu mi gidi se ensem ye ya papa yi kan miniaba enya ade a egu awade na enya ade a awade timi gu Abraham ofra wo mu etimi nua ba we dia se me dia da wo na so dia de kura wo som ejidi se wie no me jidi se betimi aka bo mama bibia tete e so na se awade na ka bo menye yi a nua ba papa no de odi beje mama ne kwan ama na ye na mama nso nya na so wie no me jidi se mama wode boa e be ye na mama na so awade ni be ye ya nua ba mo ka bo no mo taz no mo hwe nkola na da chomo mani di ya wo mo so besere me da se me nua ba Misha papa wa no hwam we didn't baby afrefe. The mommy is upset. Mommy. No. The word. Yeah, did you you? And you got na flow and the way. The master. The big prophet. I'm in prophet one ma Ophelia, former president national. Na men comment some to no. Say the pastor Julius to kai no. Not member. No ka me ba me don't pastor Julius to answer. Me ni pastor Catholic and the plama be man no. Be man we ni pastor mo ke bi man no. Say me na na ko kunti le kan say. So only we yira na say ni obi nya asem a. Na asem o kata aya ka say e bi asem. E ti pastor say wan ka asem e ya ba ko kra ntra ma me ida. Ah? Wan ke bi antre ma me ida. Say the sister kan ye no. Say the also ka uni ama ne o ma no asem o ti ka ye. E ti wo so wan ka ni fi asem da. Oh, the many pastor. We are man, no more. Baby, I'll be catcher. Obia, Pepatia, Obia, Pepatia, Nebiago, Obia, Pete, Obewo Patia. Oh, Yaman, original, no. What then? It don't be said, woman, almost say, by your mother.
obi a pese ne ba kwa ware pa obi a pese ne ba be ma ebe ware obi ba ba papa oh ma munye sa na wo fa ansa no wa yo ba anwa de se de ni aba bi sa wo no wo ne wo ba anwa de ade ti na de sa ko ja wo ba se de wu tra 20 years no wo ti ni anfa ansa anko ba di se wo ko ja ne de one day to nya ansa de boy na na me ka se na me ka se abusia no o mo omre na me no ame se wa ko tani so pa to ko pampa me ibe ti atam we dia ko no bi se na so hie nso ti mo so ma mo boy ma e so to ti bene wale a ai mo se se na se dia dia mo be dia ma be ma na se mi ne be ma si di e no no ko adi di na se ku ti ni akada kada ai ye na me bi dia pa na u tu ni ame adi adi we nya o de no en pa ni uji we were born that not wrong that the downside nyame nyadima nyame insha papa eno na atene kanu wa nu hwam we didn't baby afefe Maa Akos ma mo na juma o juma padas yo mira so mpa che wadi na Joel mi do an ma kokoben anu na ye chen to pa no baba nyame adon waba Maa Akos de me hwa no se de o manyi na do se na kuya kan no so oba no wa se no wa makote na wi oyi but en say ye but evangelist say onya kasa de mana nti mon kam o mumbo onya kasa de na joya min say beta mu abacha ya be peja na o ma ya juma bibia ka ja de o manyina du de ma omuntem ntete nti misiro Maa Akos o no mon kasa na mon kam mumbo misiro mo nyame kan o juma pa mo bo nyame insha o jowo o di ni ba bia frefre Maa Akos your friend kwabra me kasa fitabi bi yetio na masam kakra me kan say said the Omushi can't see me, never be a cabman once and cabman once. You have to say Yakaka, a woman is a Subian from fast and foul. You do on my work at them at general. I can see more, and I talk at Kataka. And yeah, we do also can't crown on to one found. Into a barn one casano, then my music, and say, what's what you do, you know, has to be a better, a baby be a better. The name coming here to a branch is any power. But you need to ban itself, you need one more channel. You need one more to work in. And you know, don't set them no ban the casa. And the casa no telling on you because now about our casa last year, the casa you cut out. One in casa. Now, them man, one of my committees are coming here at somewhere else here. And I don't know, young, like committee. One in casa, you say, then they are my family. Say now the cassette now, which is fast and never. I was coming to come at him. I said, so why wouldn't you want to be the man? Why would you not so about the man? And yet I didn't know them about the man where you can really die. And then in Sakronoa and Futi Casa. It's a million American Casa, Madame Wati. Mammy Unshaw. Mammy for the chat, so did it be a free? Obako, Mira. I jump on profit from how you can watch it. Bo Bakuta Laya, one who can eat that number Nana, after that Munduma. Our home in York City. Now, Obako, the best left, so here or our Walero. Now, block many Abusa playing in the North of Pata, many Abusa playing in the other room. Would you ever see the Guno? If you were there, Nimono, and the Opacata, Mr. Kokovias and Okope and 20, please financial pickets. Never been what it. I'm being Yanama or my wife. What my girl? Let us say, a honey, I didn't see a humano so I so your breno, and ya bread, Yami Atomwa, a juada, Yami, Emma, and Quantly and Wadia. The best sign the Akoma, some Jimedino, Abremo Bimna, starring me a 50 as a Juan, and then you could yes, get to a Messiah Juada, a Bayer Sepa and Tip, Momodia said, Unsube to me at CBS, said, yeah, I was a penny, Samia Champo, and then I go for my Bajaja, not fear the Agudi Munsem Abremo.